na de me se meko amomo si amaye adwuma wa hapa nka me so ame sa na ate me ha se so bi kura de dan che me kura menye e wo kwan bi so because so ame fo di amia papa aden na ekoso e wo so ayasem Oforisuo anu ode wo ka se wo the nation sanka Oforisuo bema ofalumba bibia boko awade ayade ode nkwa chekete mada bodwe moje di afusane ansa na no mechi ajon drama ni mama baby obi awade nyakopon shan ne kese ena mi list bi wa TikTok me pem no me de final results beba na ni ebeka sa no ma le be dia tu di jine odi pe bi odi e ro yere kese awade jira obi a wozu ya betrasi se ya uze awade wa ya de oni ye dini ye wode nkwa ache ketrema da bodwe moje di afusane a ya safo awade a anokwasem ifiri wozu anasa adofo da bi adom tie adwumadi awade won hira o mo na onye o mo kese na ompegya o na ya stressa afie ya party no oguye ni mase amadum so adoso ma tamfo anyaye nto mo hwe no mo nye o mo ne mayi nyesa nya bobo abani wi a di aye ara ni abedi ahome to fusu nya mi nhira mami tia bibi aboko foso be manan ka me ho ye na mi hu falumba no ame ho ye ene me hu at shock me hu odati shock me hu odati shock ba venio me hu odati shock na na yo kwa beso okay obi so ya done dressing rough auntie eya won tanye sa dressing we same rana na ni je ho papa yenti no ye nchia ye tiefo ne ahwefo nyina ne ye kan kire mo se Asem Mpe Nipa ya tena se ya na ye hia wonom emmo afise ye tamasi ya pampem no ye nkwa ye ntimi enkokro nti ye sofa na wonom so asofa na yetimi awie dwumadie no e wo asomdwe ne animonyam nti e Sompa TV multi TV decoder so na Sompa 93.1 FM wote enka e wo ha social media handles nka ye nyina bi ti se Facebook Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 uko YouTube uko TikTok uko Twitter uko Instagram and afa Snapchat Instagram your friend is saying social media applications ni nyina na busia uko ho a won sabeka yen uka chia live amesro ya na watimi a share the amawunu e piepia so te se de to dame no na enkofo dodo na nsa kan edwumade bi na watimi atie nyansesua ene abrabom nim de ye wom no watimi de abo breto for so bema ebre na so dom na etwen wo self to sem no obetimi ede amayen okay enane nansa enna ye de to ya prono so se e wo so dwomfo so tum enane nansa e de to ya prono so se o de o dwomfo so tum na enwada enna ye de to ya prono so e wo afutu sem se e de be bone pa enna waya wanyomfo so tum a e ho sunsuan so ede boni bi anase ama brabo no edi chimsi ama wo saa eno nti eno ada no yegina so se koba no saa dia na waje mfonso atum na so pa chew dia na chese ene boni kan mu a ena na ye nam no na eno ada no omo te adwumadie we no na asefim ye papa omafo dodo no a ena boni bi omoye omuyipieye na onye yi boni pie saa no so na omafo tibia na akurupo twedi ampoba se yi adomo a wode bone che no ho kwan se wode ofom so ene omrato efiri wo eno ti eno ada na manfo pinu a wo kan won bone eno ano yakopon ede eche wo mo eno ti ene confession no se atika mu no mesra se won eno a wo frɛ ye kura no ka obenya oma wo ma wo manfrɛ no enso emfiri bi na enye kama pa eno ti die be bone na waye pa upese oka echire wiase amansan nyina no na kropo twedi ampoba se ya dom ono de onim nipa tirimu asem de na so so wamie wano anka na wampa mu de a na ekwa bi so no waye wadwene se onye mfom so antum ano te se ya die mfom to ne mra to atum pa na anwumre de a yakopo wo ho kwan se odi mfom so efiri yen ano ti eno ada no de tika mu no na ho kwan se ibetumi apam na yaka yembone na odi yemra to enyina da efiri yen ano ti yakon akoya ni bebie lines no ntem papa omna samoa Oforisuo yen che ya tifo ne ahwefo mo hwe ne de bia ye kasa se wo ka
open maka obone dia ne nko ho biem ne mo beka wi a wo san akọ ho de to obi a wo twa nto obi a wo nyai ai twa nto obi a wo nyai kata chawti ase tama ye ofie ne ho anakola ba ko me mpese me boni din o de kata chawdi ye se wasoma no baby na oba no smart na sanka nakola ne bo kata chawa ma ne se me wife do pentete ana opa busebusa nto ofrewa kata chona mu se panimusa wo kan bibi sa eden nti kata choso o sa na nakola na yere frɛ no na madam ma ho ye o si an pacho wasoma ni pasumasi o si da bi o se be ma yakote baby tikumasi ya yan so wa dankrenya boni bia wa ye bia no se wo ya na wafiri ho enkansa nko bi mu Oforisuo yakoi de yanchia oyibo national ane ke yadu be ma misasaka bibia wo bia na menchia mia minipa ata odifo ata Japan bibia wo bia papa mechia minua Oforisuo no ma etika mu no eye ade ba ku bia me ye ya ahadwen pa na enra no kasa de wo ka o kasa wo ka ni nyina se ade we kasa yi bie so a de bie benya foforo kan because esi mu nyene ya di papa na bone so ya di bi entro so ya twa bi me kaisa na me ne me soa enete wo be poso se kire be poso na ye wo krobi wa na efe ni kurada dam asem we ache na me soa ni wi aduane a na wo de asoma ye ne de ni kun dia akoma no papa no film ya mesuwa kunu onene enene wo ne manyina nana chidomhene nana ya usu a o Germany be poso man hene ni chidomhene no nana be bia wo bia ne ante jo ne sister na mpom chiam na ya soa no meka se me life yi kura no ho mesuwa ne tete me na woni wan se mesuwa de aduana so ma se fa koma ne kunu na akura dada mu ho no na saa mesuwa kunu ne waduadua no ma bode ne no ma eti se wodi aduane koma na one waten wadi nkomo na we na se obi gya ne mpon ni nwan ena mo na eba na fom the garden wall na me de aduane that day me na me de aduane ekoma me na no Oforisuo ade we na me hu bi da na ejai me nana na bufu se moa no ese nafu na no se ye ka sembu ama brantie ye obetena ha twa aboa bi sikan enche bia ho na ba ma dwim se ye ade wi e bia to me pen Oforisuo eye bone kese a be sinne na me hu bi da na da so o ma dwim se na aba ne kan ye ka de a na me de aduane ne koma me nana no na me de man wie no se wate se moa no aba ne garden mo enti o se ne sekan a eda ho o tweye ena okote ye friend say afuo no ekwan ne nchen ena no ka chem se menka moa ne mra Oforisuo ade we on a meka no enka me wie ni kwase enka me kofi ezo me kope ba bi twa obantema me ne Livia Boga na nse na ho dodo no nti Oforisuo me kamwa ya ba de ne wo me chimu ni se na opemo na twaba kusikan di na se senka sata ba na adwini swa kakra ni kwase me boa masa de ne koso do drume bia me ka kosi se Oforisuo wan hwe ya de bi obidi ye wo no wan wi obeye hu sakotro adamfo Asem Mpe Nipa odwan ebo ne ka hwe na wachi odwan de ne ko Oforisuo police station we Asem Mpe Nipa Oforisuo me kamwa ne sa hai na me na ne te nwura mu kwana no Oforisuo na aboa wonyem uduru wape aboa ne dikan na aboa na wo a wasanyem ne manachi Oforisuo the way amena na twa aboa na sekan wo ne yem no manapie mane nya be go fom Oforisuo na aboa yi kwa fafa ne mu je pram no Oforisuo na misha but me hu se maboa ama bone asi
na adwen na ma na satan na adwen nso nuwo kese se oyaboa na esesa nka ni wura ne mom na ye mfomso na na me na no so no waka ho asem ache ofoso du mre bi wo na wo ye guardian na bibisa na aboa bawe a wonhwe yi a obere sa nkotro na ekowie ba bi ma ono so ekowie bone da bia me kasa asem wo se wonhwe yi obi bone e wode ye wanya abotra wo de wo be ye no wo de na ye be kan bat ono no ye bone no ye nka ofoso mi na twa aboa ne sekan na ne meye yi egu fisika no go asem ne ye me ya enene nyina no ya na mesera de bone fa chese maboa amasade we asi aboa no wo ya aboa woni miansa de pese ye kakosi nyina ne se ye be sere wo ya de bia ana ye kasa asem wo ya na won kan san koye bibia biem emom wo ka na wo confess se nyankopon wo se wo bone fa chese nyame ma won san koye sade bo foso me meti asesi ayi so obi re aboa bi re sebe madam fu biafu anase me nana biafu na nne ya mete yi wo ka sem se wo de sika akota na menkam wa ne twa sika ya menye da nya de ameye sanso na meka ko sise boni bia sebe ne wo bi ka che wo se yenkokum nipa so masi yenkogi we sika yenkohwam we bag yenkomia we mene no ene meka sa asem we se emwa pa enye de sese wo ye na ye bone kese. Okay. Ofoso man fansia na menwam mrembe. Okay, abrotia. Ofoso be ma wo hwe mo se wo ma ne etoso miensa tinum chemunum na wo sese mo hwe na se mo fom ewo ensem we se bi ho a mo hwe kwa pam be fa so mbepem akana enfonso no etimi efri ho na se wapepa mo bone di amamo bible ne saka wo se enti mo sachra mo adwenam na ne mo ho no wapepa mo bone ne nyina ne se o ye bone ka bible na ka se ye pe mo ka enfonso ye confess ewo nipa dom anim na wo mo ya dansefo e de ma yanka se ye confession na se ye bone na ya pe mo aka na eho erade behwe so na watimi ate ye ho e de efri sa bone ne nyina ho to fo so be ma bone de nipa ayepi na de ye kanyina ne se wo ye bone a na waje won fonso e de atum se ye kase ye ya wanhwa se de omna samwasi kan ye no enye nne e na ye bewie fonso bebre ana se bone bebre e na ye di wo wiase nti no ye tu ye hofo ne akase time wa obeye mfonso no some of us ebi wo ho a ye mfonso no na wo se enkani kwasanke ye twen anase ye twentwen so ama ne bedroom na bi ansa na ne ya kase baby a ye ya na se de ye no ya anye ne ye nti afa ne ye be pachew ebe ye better ma obi ase wo fum obi ana wotia obi ena so a enimu ho na no obeje wo mfonso atum voso be ma me ka mene se enne enipa ni ahoto all because se boni bi wo ho a ye didi amanfo ani ye bu ye ne de aguso enti da ne da bible ne hye ye se empose ye bo mpa ebra na wo kye ye ja wo soro na wo se fa ye mfonso kye ye se de ye nso ye de ye de kye afoforo no enti ye de ye ka ma na se bone ya ye bi ye sre nyankopon se wo hu ye mobo na won fa ye mfonso enche ye no won ti ye ho firi ne enti nyina ho na ye nye se sukrema se be ya da kye no opie na ni monyam ofoso be ma ya anye yiraba ye timi na bom akodi dai ne awie ye medase okay. The nation's uncle. Bole kama gofu futwa itia o. Yade. Yese ni paka sanda. A twitwa I trust them tientia. Bozo. Beba taja se wo kubase joso wo hwe. Radija kopo ichirano na wajani kase. Oroto mpabwa. Yes. Na fe radincha go so ma he na kwasi bosompra. Echina wote yi kete so. Ana na wo ho hi ne maame ewu. Okay. Young boy wo ho hi ne maame ewu ntina china go so ma he be pen ko. Wa invite me dem to me so but nyambe tima ye na me ya man me ye panyini. Ntu ne me ya dia na ma ye ni. Ti radincha go so fu nyina no nyom kase. So mutie dumade mini akosi adamfo aso obedi akon owo me Awurade Nyankopon nhira na wo nhira me maame ani ta wo teso vozo no kwasem nie nia ye nyina ya kan ye batanye bone eyensemone bone na ankasa na yemu bi ye kan ye bechi atum obi anka ne bone o said you know do bone isi ye obi enu wetima ka bone ankasa o enu me ka me de jepi tu fuzu
kakra be kare se boni en kan TV so e du se di ko fu ado do no a boni ya mo so e di ya kakra wit ba ka kare ro ye ke kare ama for do oh that media na gusa media dia ni aka boni bia boni kan wo dia so be pera be ka do pe na aka ya taki obi ama for do wo si boni nte nya boni ne aka na dia bia mi nka boni ni wo ho e dia bia mi nka kwa ku ka wo dia sa be ka dia na ka jira be me say me so boni do so ka wo dia adekra wo so di sari adia na ya no wa unim wakoma mbaze boni ni wo achire MP enti ya ho me anu nkopa ngopie mi nya asem tu de kakra na dia ma tie fo na mo fansa no anu ye boni ya sachira ya dwene ho ensibio eno mo frefre Nigeria mu nya nyo boni ro ka ama for atete e boni na sho no mo kan nyina ye nsemone na the nations anke na ususu se boni be na om di atete fuso boni wo eni esi so ya ye bio nya peche unnim bi ba bi wo ha wo timu se na nka ne mpanyimfo nka man hye ya funumu kebiko police station ye ne ma bebre omo ekọ wi geto kwa hye na Asem BC ye ko bi tweseke awo obi asabita fracture geto ye ba ya na ni funu da wodada but one na mfo so na koye ne aka ne se wanya nkwanhia ye ntime hunu nipa pote nipa krogitum ne se wono na kai se wo ye no wogege na samre wa hye wi no de ade wo no mo sa be report so obi aba ne o ma be kunze ensem akoso nkura bedema se nka bone ka konkron ye se ye tie simu a nipa wo nsem ka but akoye fidie so bone ka so de enye awurade anim de ajama fo di bi atete o fo di ate enti kwakwe woni bibi se ukọ kalik sumnim na so ko bonika wu ya bewi o se de me kai kan de man kai nyina eso na nim de wa ye eso ne de da usu wan kai wakai bi o wakai no enti no da bi abone na ahye akire ya ne nipa pen kokoro no ye no kokoro na ntebe no ye bi so enti ne yesi so no ye de nchine frafra aduane na ni kwase ense yi nkwan mu nam we se no de efu ntia mo boy no aso na afenso so ne ko aduma na se bosume so na nya wakatia odidi atemu otirim on sa ne ma ni na boni ya dia on se na uko school ogusu wakako kan de won kon ni straight and I'm good at making you. I'm because school pump school fees. Let me know that I'm going to digitally let them or Macumba. But it never did be. And also, my boy. Okay. I don't say, Yako Koya name 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 and it is your Pemwa Kayambonia. Nyakopon ewo ho kwan se wo de emrato echeye kama pa e Asem Mpe Nipa dwumedie so hello Auntie Milia Papa yentie o metia de dafu na ne de kasofa dida dida se ya na wa men su ata ya wo so sunta ni ewia no ofo bo ne die that kano true abia de ya kai down kakra na ofo ebi se yo so efidie sinji entini mpemu nkawo hello meti opana se bonne do so na ne kan den ne kan den e wa fidie so de o kan den o aha ko ye ba ku mi lo bi dia ni u be ti dia ka the best fidie so bad se ye be wa we mo ni dia o ya yi friends o hene ye di 50% de na ni na ye be ka eso akasie ni bi se ho makata akasie so ya kata so ya ni akon pa ye se rade mfa nkele de ya ye nko hu bi okay hello udin baby a free okay majo so Tiago Jafunya chama so asele bone no ensian kampo na no I know and then the omo de am say am for the wada ai
Oforisuo bone die send me a million me friend Emilia send me Emilia kai no bone die ni kan na di na ja winti ni yede enka no afidie so yeso yankopon se ohu ye mobo no fa ye bone ni ye fum so bia ya die bia na fan say na just say bone no de bi wo ho na ne ka no e din pa ho Oforisuo na wa wo hwe wo hene ni masi Osha you know tin kan e de kakra yi o ye omukra so mo de wada etinye yi yes ring am so hu ya mobo no okay hello baby afrefre udin Oforisuo ya family there no waka so no okay me say boni amaya me real fida na me wo SS 2011 me moye ama mo food buy that's a one day na 4 months na me numu no chenyi no enti that day na ya wada man kwa dining enti me say na kula no o buy ewo dormitory ho bed in na to aso tu enti na me that down no buy no ye bema na me share the way na akura ne ti abema na me ne ne pe nti me fa so nya 4 months that times na ye toilet no shitting na me ko ja akura ichi na wo ye de twa ne furuma no le say Oforisuo nti na me real free da me nim said ye say yes ye chira you said dingo me na buy Emma me money now so that time na phone it's na me wo phone ki trade am chicha gu me phone na me mass na me de koto toilet na ma worry almost 3 years they say and come for na say me password in my year 2011 any atoma me read na me catch na me say on fa me born me say no na me na eti sesia no ware ye no de entompo empo krana oko we pure confession ye beba so pa hello udin baby afrefre Pacha fami akosia me free new tafo okay yenti o Pacha bede omuna samade bi na metabo gala pa na tabo gala Pacha ati se se de oba oyo oba Pacha na emema no se na na ebo gala no Pacha na me ba ko pe mo say Pacha na ye ba ko pe da ba ko pe se nye gala David ebe mema miensa na nan ana ebru mienu na ye gala ana o hello hello di boni o ofai yey ahwiri lele ejatiatro Ofa elade di beche na de also bi ankan boni o no kwasem elade me yirisa me feel enu na nye so ho enu na ebiano woni me ha no apa me so ama madaba ande mo kranti elade o free me chen na medin TV ni ayi right okay bishop ni majuma no kwasem ni oba ama fodi se mo na unim na ni bia me ye ya na no so na ebu ofa na me dey do fantastic na on the coordination so no on say akwa me ho fe kakra ye biria ina man na fe me na me timi sa de me get akota ge so wo do ge kwotena wo ge so e ka se mi ya ba na ye no wa se kakra twese na me ko na me ni pani ni di do kakra o nwe ni paper na se ni mi de potato ti alamu mixi lover sinanfa the boss so se nyanya nfifi ankenye na granti obasi come on nkete ni abia na diga no so ba ko an na ma pega me so ho ti so pani odi wo di mi a
banche no ati tata ni na me yesofo ene de bibia da na kwa ati se me cha kwanta bisa. No, okay. Hello. Udin baby afrefri. Pacho, your friend is Fidas, me Kasafri Tema. Fidas Kasafri Tema. Pacho. No, okay, yentio. Pacho, when you back when media, it will be a copy of the Oh. Na 2018, me post could be a media school, not a journalist. Okay. Media school be. Na your manager, my boss, not a master, parents, let it be our training, sir. Actually, who says school and then accredited, maybe speak. It's in a corner and change for cash and say, Miss school fees on farmer and then enjoy school. And all chance your threatening, Miss New this year. Obema, to be a the Kumi Woho, hostel one. You sound so, I'm a small pay gang, like many schools for a year, no back. A chance for so much. Yeah, they repeat. Students, yeah, you won't where they repeat me past 3. No, much training for you, so could them 2 years. You know, you know, the 1 year, maybe, so, it will be up to how we can. Oh. Sabri, teacher in way. Because we see one more. Now, my room is going to know, and then I said, you students in our man, still be our candidates. Eti ade call to nyina na mudi a chese yebe tuna so. That's right. Na ye di a che ya ko bi o mke se ya ye fa tari pa se no. Se ye di kokko so mke provide evidence and ye di akoni akasho mo se atari we bu be pie no se no. Ye fa find dia so mo man 2 years. Oh. Onya pa mu kan se dia kropo twedi ampon kwan se odo mra to nyina efiriu. Ya sebo. Hello. Baby afrefre udin. If I tell me Kasafri Meduma. Meduma. Yo, yetio. Oforisuo me chairman nimre. I chabe for na phone na. Oforisuo. Boni de enita didi na ofalumba some kind no na me kan ya toso. Boni de bebre de wada. Omuntimi nka omubone ka sede okase Roma so there mudi Oforisuo ninya baby the car sembi na menso me yedi Oforisuo me se wo ba na me ne tie amaye no ho adio Oforisuo bai ene na wo yedi kan de tosu ni enu meni na ya ba koto drodi mo bai no mu yi Oforisuo me say a colleague of them, I said, obey can you? Oh, you send me real home. Oh, I made in your main card. What don't we be? What don't remember me? Not okay. It's a moment. To be Sarah, there's a Bonidia, my Indian won't find me. No, Bonidia, you can't see a Pemwaka and your dorsal Radina, who am over. Eti ka emo ten kra no ke betimi the confession nyina because bone wa amafo. Hello, Bojo. Baby afrefre udin. Kacha from Collins, kacha free bujen. Yetio. Bojo mzembone kacha ma ne se me ofa na aboa medra dinachi. No de no kwafu adwom no se onsu adwumani no no so moa ya ye wa chiri. Nti nsu mi ku video chese na akoba se wo so obeto ameso. And I say, what the mission is, man. And so I know not doing that so bad to Amazon. This time said, yes, you come to movie SSNA, Muntimifanya, she didn't have Miss Regina say, oh, my young family could need that, and cushion Eduma. It is that time when India, I said, my chiefly man of a cassette, Yama made by Sabata, no pension in Ayana Namanami did not come. Ayana make Kasakasa. It's been in 9 years. But na fine. Yes, here no. So I'm informed audience, but this year I'm okay. The now coupon from a born in Chem. That time me never book so cassette. I'm a man, but my clients in the media by me Namana make a cassette. Or one thing is to move from school, you move from cushion man. Now, says you no, your mom to say about your other my city, and so I'm informed whom so.
If I say, see, I say, you'll be a man is come to again in your human mina. The DBA. Na che se ya ne sa. Ah, So now be dia. No be hu chom dia. Adam. Okay. Hello. Hello. Udin baby a free. Good evening, Pastor. Robert Scientific. That's Brekum. Okay, Zafre. Brekum. Okay, yentio. Those who are the ones. And let them answer with their not them. Oh, I know yet then. Bonnie, why na wo kana nya media chow. You. Those who bonnie there yet TB. Only one na die. Hey, my. Asem Mpe Nipa. But give me a crab and then I worry. Those who are Osem. Hello. Me too, pa. And then you maybe a crab, we are crab and son. And Lord, and map says a mother, dear mother. You go. It's a bushy, I found by you. As I'm a similar crab, Kaiser. I maybe you know, you need to see no here or hammering. I mean, it didn't quite see so much because you so go. Ah, I'm for you in your debut. Namekaya. I'm a body. Let me know. I'm almost starting that way. Yeah, I mean, maybe I mean, I couldn't see. I mean, come into the kind of public say more. The GDs and young people the force of a channel. I mean, they even near Damasi. And then I'm a boy, says Damasi. Okay, ana ya de ofre no enyina besi e wo bonika confession ni na amanfo de boni ni biatete o of the nyankopo. Anoti no me na mhostu. Ntimi de me no. Me nka ho za. Anoti de omanfo kaika. Ene de omo anka yanka nyina yense krupo twedi ampose omfomra to mfiri won. Ai mpa ya mebo aguso no. De omanfo kaika ye. Ene de omo anka yanka. Enso omo nya chance eso ko omo ka bone no. Enso omo so omo nkai na omo aka. Entime. Osei. Obi abone ye bone. Bone ya na ye kai. Okwaku ka de. No problem. What dey do there so your host? Oh, make abi. Oh, dey bia utufu bia na edu a so ka de we so ka de. Amanfo ajanwoma wo mu o. Na kwaku lumba nanu am ye share ya asem bia kan wan kan hewu. Ye share nkomo na ye di no. Amanfo ajabi wo mu o. Kedwam na wati menini mienu ke ukai. Adrachi wakawa. Yeah, so no. Na sam ya ka bone dia me mabo penalty grass ni. Nti ndie bone dia untimi. Babra anya bone se nipa nyina da so sa wo hye. Na wo bo se no e bone be no. E bone o. Obi ye go na na mche ya. Bone be no ma ni obi kura ntimi ani di. Bone de nipa ye bi. Okay, yakwa computer so adwadie emra se. Oh.
Okay, Yamashafo ni atiefo nyina akwaba eba dia santeman agye atum ye yo tententu bafo ye baba boyen tabamu ye nam soro ye sai enam fom enya asam ketua e wa Asem Mpe Nipa dwumadie so na ene bonika no de amanfo agyabi omu amanfo agyabi omu. Okay, ye ne odi for some prayer council center ye no entwetwe nkomo simadu so emra se odi for memo akwaba ye ne Oforisuo bibi aboko de bia e kama pa odi nene ye ka boni o boni de obi aye bi okay se obi ahwehwa akro obi fa ne ma me sika pen abra wa amona mane eni nyina ye boni okay ti boni de ma fo sim na to e na ye boni ti mra bia obi ato obi aye boni okay ti no ano ti okay e comforto no memi simi ma apetu pere janka Banya menyum tano nyam na namba du ne boy na comfort no bonya omo yesu su guni pani ma se bi comfort no na boy sa na asem mo mian kwa kwantin ko ya na ha na wo kama do fa I radio so man ye ntantro ye muni pani ma men so me na wananti ache e bia ye nkwa ni ma na men ka asem nti so far no asa na odi for be kasa no dwamna o be kan boni kakra asa na me ka asem abopa na ti asenda fat ne ni pani dam so boni di ni pedi bi bo panati se ne pa zade ana boni ba ko e ka ho mini minu ache nam den kase ni gu na se na me sesa nam ne kakra sum ne so ana me ma nam pa na kakra no sum media so we pedi boni so panati ya idia se ka samu ejanko wo me kan ya boni o ni pedi da so na fo brebre okay eduru bia yemfa bi okay odi for me mo akwa babiem ya ne Oforisuo panipa na mensia hen boboa no ejakoko na so Jaba family house jakoko na so tumi ni ye dwuma Oforisuo se de adanse asi koso no ebura adwene ne ntiase so pepepe e wa Jaba family house Oforisuo hwe se papa bi firi domain kuro bae obi agire sika pa wo so ntua wo bae de code no ma no enra ena wo frame say enipa na diska na ta kwesi obi so e di dwato akwesi obi so diska na bere no okay no Oforisuo hwe se obi so free voter e bae voter o ama be ma bi asisi na wo hunu ne wonye ena obi kire ne sister bi o ye na asi ne kire ne so wo mra me ho Oforisuo bae no ye di code no ma no enne be ma ne di nkotodwa kogu fom okay Oforisuo obi firi sunwane e bae ono so hesi a wo hwe hesi a me bakra na ne kasa ne be ma one na wo miyenu be ma no hesi oba bi age na firi ne nsem kora oba e di code no ma no enne hesi a o sa ne be ma na ka bo mu anya agoro kora be ma na di dwatoa ana akopa ga ne chewa hesi o musa ati dindindinde Oforisuo obi fira kra bae ne visa sem o so akotan ni nyina refisu no oba ya di code no ma no hesi o akwaje aba say Oforisuo ns kura e kwaku ye bo ns ya wa ns ya o se papa na mam code ibi na mso mfa nyim visas ya nyame bo a ekina o de visas o de ba awa bo mama ne se visas die abia baby chese code na idea eye no Oforisuo yale aka obi ato o se hospital be no won ko ye ofiri attachment ya ne ba ye o se hospital be no won fa nko ye fun anu wo fon Oforisuo ontumi mpaja no ho kura edie scan lab ahodo bi chese edie no onye ye oba edi code no ma no wa sole Oforisuo HIV free ni pass code no say chese adansi a code no eman ekoso no Oforisuo ye nhunu ne ye nka kura wa himbobo anu bi etidie nani abere ekena yam ya adom akokɔ de ko anokwasem Oforisuo hem abrabɔ na ye bɔ no ho se won hunu abrabɔ na kande a obebere o se abusuya wo free mu no won hunu abusuya no code abebere won hunu kuro no code abebere enton a wo bɔ won hunu code abebere eti sa ne ma we na ma Oforisuo ema nipa bere wa asase so adwuma a wo ye no se adwuma no won hunu code abebere sa ne ma we nyina na Nyankopɔn adom yakɔpɛ ho akwankyere aba ne yabɔ ho mpaye ne Nyankopɔn de code na maye na Oforisuo asem de ne se code ne de obeduru ho a yenya eka de ewu anum kyerɛ owie
niema miama mo wakoto white tank ba ko aba o ban so apa wa toshe bag mbra na se toshe obutom ne fa bra okay na aba ne de code no gumu ma wo a foso adanse a ekoso no na boy bi sisunsun ne be da se ne niema nyina wo chese wo hene fa no nko ye oba ya am de code no ma no foso atwa obi ya ma ne galamsey bi foso wa se wa boka wo hunu ne wonye asase nso a wato a eka wa bo no enye ize oba ya de code no ma no foso manso se adanse a wo die no wono na etwe boy se ne ba eti se adwuma bi a wo ye bia la foso ene de wo pese wo nya bia ne de wo pese wo ye bia na se wa ma magi code no bi wo manhia ahembobo ano Ejaba family house wa ka se wonko ba bi obi sima nantia bre machina bre be wo ma ahembobo ano wonko ba bi a efi se kuro bi wa kuro bi to aso nti se wa ma ahembobo ano aso machina bre me de mi hunu hwedi agya aka na nya bedura ahembobo ano Ejaba family house wa abre na wa bre no abrabo na wo bo na enko yie no hu code no wo ho a ye de be ma wo a sa ohaw ne amane na wo namu no obi so obi adwuma wo krom ha ya ofoso adwuma na igu ene ma nko yie ene otum ni kaba na so odifo madwuma na igu etime sraw boa me madwuma na igu me di code ni ma no a kokoda aso no ofoso ene na adwuma na sa pagya eti wo tena ho ma adwuma na gu ofoso obi awie school wonya adwuma nyo oba ya ye di code ni ma no se adwuma ebu no so wobi emma egu a omunya awale emma na ho fe no omunya awale nso ombaji code no ese omunyina ewale ofoso edie na wo hwehwe a wo baji code no a wonsanka eti sesi a woto wo ye den wobi wa kwantum ene sesi a no ne number sesi a no wo frema chese wo se wo amanfo bunu kwase ama ne nkrata asem ho aye den a wa ya manfo pipa odi ya adwuma chese skana beto maka nsum krase ye ombeyi ama no na eden yedi code ni ma no enra okọ o approve klata na mana ne saka okay ofoso na ede na apenu wiase a obeduru ho a ne yedi code ni ma wo a kire wa magi code no oba na abo afode awie a na otena se na meka say white tank ni we na yi kire me na me de me mom de code no ma ka kire obrempo say fa code no say gu wem we code ye say fa gum we code ye say ofoso na 7 dan no so ne say me bon ho pa ye nyankopon de ni nyina ma me to ba na me hwe onse ma code no bu wo kra mo ma so ne guo me so code ye say code na jane dem ofoso adance na code no ba bia duro no ho o code no de se diamant di one dance code no ba bia duro no ofoso enya ize me say radio presenter akese bi power akra wo frame say ni nipa bi tuana mo ba no na obaji code no bi no de wo hwehwe bia ne saka etu person me interview akra wo beti ho asem na say okay na ofoso hwe eniema ekoso no ewo ahembobo Ejaba family house no ehu obi na aji wa de afiri nsam ahenie na wo pe wo ba baji code na aboa ebeda ya je afiri nsam ofoso ade bi a wo hwehwe bi yala bra baji code no say yale na da so abaji code no wo ba ne de code no ma wo pe yale na atra so na enko no semane na wo ye ena niema agiagu a wo de wo mumra wo mo manso no ene takwane ade no wo nyina amra ahembobo ano Ejaba family house jakoko na so ena wo mo ye travel nto na niema nkoyi no mumra jakoko na so tumi ni ya djuma eti code no kwa na ye didi djuma abrabo no nyina ye code no odi for de nani abrenko a o ofo no wani mere de abaye den ese abrabo no ye bo ne ye den so abrabo no be ye nkuranhye da bia meka woti fa akose be ye no wada osibe ye tina hwai sade amanfo ka ese o ma je amanfo ga waje amanfo yire sa na obi aje wo yire efi se wo yire ne ntina ho ma ekom nkuno o da bi won tina ho ma kom nkuno eti se wo ni bidi a obekọ eti no tumrika na bra baji code na wadwuma na wo ye na enye ye na watoba ha no code no enye adwuma mo na eniema empie na ho ntow ofoso he se ewiase ho so wo ho na wo sika na wonim de edi wanim na obi ni sika na wonim de edi nanim an ho wonfa so che wa wo sika wonim de edi wanim eti wiase wo ho a ye hwehwemu bra na tua na mo be ye hwehwemu ne yanka de wo wanim nkyerɛw na ekwan mie se sia bia wo kofro ka akonkran na bi se edie besie wonim ukoya no akwa akotom gwana na wo eti bra ne yanka de wo wanim ne yanka de wo kyinkyerɛw ofoso he abrabo na ayebo nyina ye code abusua ofiri mu da bia meka se asonafo
ma wo ho ofe pa ba awale no edin ena sunsum nso asona na omu ho sika wo sunsum nso asona ena niema nko yi o mema ne ma nyina ni bretuo ne aduana entinton bi a wo bo be hia me menhia hembobo na Jaba family house ya kire nyame ya adum akokɔ de ko ja kokɔ na so kumo tumi ni ya dwuma etikyena beba na me yankasa mete hɔ na me hwɔn nsɛm bia niema so nyina kyerɛ wo me wia me de code na ma wo Oforisuo code ni enya ka won sa se kim ka won se abrawo na si ade bia wo hwɛ no wiase bia won sa ka eti tumiri ka na bra menhia ahembobo na Jaba family house ya de number ni tuja 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Oforisuo se odi hia bi awu won ti ase abaji code no bi de owo bi oba beka kire so bi odi hia bi so ayira na oni ba bi a wo odi hia bi atukwa won tene nka baji code no ba bi a wo bi a wo betene nka ye be no kra ya bia ne sa dwamna ma me fa kakra nso odifo de nso aka ni nyina na said na yi nipa so ayɛ den 7 peduasan mu na mpanyifa se kwatre kwa so be ma ontomati ni din obi ho pa na wase brama na mo na hwɛ se de ositi komo di no ma bia no oton jonso adu na manyina jonso na sabi we odifo ne bra wabɔ na wo frɛ wona wo ma na wagyae na ahu wiase ayɛ no da bia me kan se obɔ ade no ade sansan na ade bɛkye bɔbra no usunsum na pie na wo so wuni ani nipa di yetu sunsum di be kan ho na yefo uni bi ye kan na so agege dem wote ho ndi wote ho ya no aniema akutie no hwe obi a wabra boss ya hunu nipa dua bibi be frem ya hunu ya de ahodo ekoso ya no nure enko nyina no ya de emu be 95% sunsum ndi me so ye bibia na mfa nyesa ne nyame bo nyame ama o se bebere da nipa bi na atena so nti okofa akodu awon de ama misro odifo ye afibie ko mfie mienu bia wode bibi fuforo ba osene nyame se nyise na obo nipa nti mesro kyere me na yemfa so ma nipa niye biza menyi ni se nyame bo nipa so mebereda na oba wiasa na obehia nkwanhia ubusuefo bi nti odifo sa ma timi bo ho pa yese ja mesro wa medi mfie miensa na bo mpa kyere me na menkyere nipa ne womfa so wo no nya wo dabere no ene nyame amfa mo kode nyame de ama no ho kwaje nso a wo se wo nko kuma se Jaba family house he ya hembobo ano wo kɔ hɔ akwaje ade e beboa wo wo se wo nko adanse bi obi bedi e ma odifo mitewo na misoro no ana okache huma ne so hwe ne sem sa no se na ye sha ring no hwan na ejina wo se o mu anu matwam ho ahia mabusua ne be ma wo se hwe o ho osiri sunsun bi bejina ni me je ring ne hye ende wo de he won de da se bi ana ne he wo obi akwa ne me se bibi he wo ana se da bi o be ma na de he se on tebe ana se be ma de he wo se nti he wo se ne akufie nti he wo na afi wa ba se sa wa wadim wo obi abaji ahye sunsun mu aba ye wa afie ni wo ware ye na hi se ya boss wo hye no kwa na ye nta no to no ye ne nsase yi agi hye ene de fara bi awura wo te won hye hwe wo kra wo ware be ma kra nim so wa what he fi se na be ma ni si pemasam mpratwe berem na wo hye ring na afedie enya sem papa wono akotimi ya de no nim de waye odi for some we ase na wo kwa ni de me hu ni se bra o pesa obo bra wo na ho ahi asamu agya pesa o hye bo no ko hwani na anim ko so o hye gidin di bia ma ne man na obi a obro daga tem de ono bo nsam de ne ye de wo a pesa obo bra no ye hwe o mo maso abaifo ne hwe a mu hu se wo da acha ka wo mfie mi no aka wa fe no wo na ho ahi enti wo se wo tena ho na obi aka akere wo kro ya na aka akere aka wa fe enti ko be yi nipa na o ka akere wa haw wasa kwantokwakwara amam odi fo somwe de oba na o ka akere wo se na edi wani maka aka no yi o sa ye ho ade mam
enti ntena ho na adanse ye koso ye binum ye mpanyimfo kuku dam nananom ne panyimfo wa abam ne ntimi mobidin ha no a ka woni man kwa nso akwaje wadanse wa Jaba family house mesrew number edu to jan phone na hia on nekora ebe hia odaachi na sede adanse esi koso wonu mu ye asutie wonu mu to gam sei okwa no de aso abofom no otu tue ugodu na nkasa na na beto ye ntimi antu asase na wo ho na wedini ensuo da ho enu esisi so wo mu nyina home okoya na wutu obi etu besa ha na wasa wonya ahwe wo ba na ye de code na ma na waka asem bia che okoda so na otwe miensa afi na wa kire wade bi na wa ye na asase no so wo de bo ho agodu nyame bo sie medi na wanya ho ade wuntimi ni se ete na nka babo baka se nyampa boda entimi sraw wote ho a ya sutie na na obi na nam sese ne maame akọ baabi wo maame so ada enti wakọ wanyina wakọ wo ba kọ baabi so kọ baabi pa kọ baabi am ya ju na ntwe ndo bi kira kete kira no se enye yi na yesi sunsun ade na yade kase wo ahi kwandi wo no wo jeka pere kora na oto yade ama wo ba no di for sam a kira se wo de nye sika kase bia eye kade kitu abi ko ye firi ho enti fa number no ne tie ne bra na no ne baboa wo 0246 66 71 17 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumase menhia ahemmobo an Jaba family house okay omno Oforisuo we de me pese me kanya ne se obi biara wa office ade ye wodia na ekodi baabi no ya na ho asem kana eden e wo Ghana ha but ya na wonim ni nyina na ye nipa ne pe obu a se be sunsun no se be de agya ne se on se ya de wa sebe wakoto prot watuaka ya ma pepes afide dan ene sa prot no wokoso a na ye bebo wokọ hina obusa na wose me de ni na nya kwa abrabo na opese wo bo no nipa mpese wo bo sunsun na ye ka no wo mfo wani hu so on timi de bia me kanfo sa asem we otu odifo ba na obekasa wi a ade che wo course ayenya ene se me ko nipa wo ho a omo fire so frɛ yen wudura na omo sɔre omo me na me frɛ obu ko frɛ kwa wonim no ti de pese ya kan nyina ne se wankasa na obi de wo kate se de na odifo ka no nipa no oso wondua wo obeje na ode anu bɔkɔ na beje ye eti obi bia no makam obi ti se wa wo ye potter farm obi a wo ye farm enkoyie obi to sebe inantwe mienu pɛ wo de ameki wo so to ato bebre enkoyie de bia mo ani wu ani wu anya kwa abrama na obo nipa atwe wosan de pese ya kan nyina ne se wadaroma wo de ensa gwensa yem ba bia wo koye na amoa no amoa ba mu bomodi tu na mo ko di for samo okay kodu na wo kanam se be kakra no ye gada nipa bi na nipa bi wo ho a de no makoya ma wo ka so metena ha na ofere nanso edan ya ebedu mmebi no nipa ba betra se akasai menna enam nipa so masi na me ko di for samo odi for samo ne na adwuma se nya na odi wa ne tua eti de pese kan nya se awade akodi baabi wo twentwe proti watuaka edan ya wusie kwa no ni wo ye de grade kwesisu adua ku ka se ye kwa enye so yize sa ti bomodi ni nya sunsun mu asem but one re ya obefa na ni so bomodi ko di for samo number no de dudwa bomodi afre enye ni ha we baby audi for one yenye visa bomodi twa na monta fa ko ne ko ne kwaji code bi okay 0246 66 71 17 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumase menhia ahembobo ano Jaba family house Oforisuo yetrase na otwemu ni nyina chise Sunday na enka ho china nyame ya adomo a anopapa jakokko na so ehuru jakokko na so de obeba bia wo bia de bra na beji code no na fa kobo bra na ewiase no ebe yie no na ate wo sa wo ba akokora wo ni nkura hye Oforisuo ya hye manfo nkura ache enti bra na beji code
na emia obi bia na wo honto wo so yakra obi a na so wo shop so ochia mu nyina yes achia no okay Asante attorney general atakra de okay ana lawyer Daniel Kwamboatin lawyer 1 omo fa dwuma de ni aga omo hwepa lawyer 1 ma mi chem ni be fe happy oye adwuma wo odotobiri Rural Bank ewo nasa happy na boys and girls happy no na David oh ye friend say adwen kwanta krofum na oti bonsium okay pankro no bonsium onen o maame ne abusuanya mechem okay ya ne odi for some opera council center ewie brem odi for ba kopon yankopon ayi no eno no orofo ade bia dane konua dawo so ententan a echekere wadwuma no nya binye awade na ebisi basasa na kontontie odi for some opera council center mehia hemboboa no na mekamfo na mede ama wodofo kwai na odi for mfa akwankyera enam na de abetom kura ne code no dia betom ni code no orofo ko na yemfa code no ma na mum hyane so se wo kwa obeto white handkerchief no odi for se ono hanki no tonton bi o wanhwe yi obeka so akoye bibia gu so nti wato hanki ne bra no fa ntworo ni engum na ensate enye adwuma ema krede yakon akoyanim medical ga to say you tetentu ba for ye baba boyen tabamu ye nam soro ye sai enam form ye obi katra santeman ye obi kira santeman ene anwumire na de oba no wanya atnase ma me wakwa aba ya eja papa oba pa bibia boko de ko pa adum anya boko sa ma me na udi de say me pa cho ye frame ama wawa ma me ye die ni Nipa cho me ya dance ni. A dance. Na chese boase ne potemu. Okay. Jimmy so kakraba. Okay. Na chese o ye ama wawa. Na free Jimmy so kakraba. Okay. Ma me no akosam ne sen a wani ho hantwo a wo dia bepie hei. Papa mpa mo chama akosam ne se. Me masase. Na me nua ba ma se o ma yensi. Enti me ni me nua ne si. Oso owi obema me bi besine o ma me bi ma ho odin wom besine o ma me bi timi so e pampa me tie mo de makosem beto manim monka ebi ma me ntio masase a me ma me kwaje ma me ya di adwuma me pacho na me to pan no na me sifon no wasase ne so Inti asase no fa he poten wo oboase bossman Inti ba se me nwa no ba se me ensi na ye nche na me mani siye asase no ye wankasa na utoye anase asase no hwan ne tom de ma wo me pa cha asase no hene na de che me na o ka che me maame so me nko ka che me maame no metu so nsama me na me ko ka che me maame na maame betu so nsama me o hene ye friend say o hene ni pa cha wawu no ye he fa hene o ye boss man hene en wo de che wo me pa cha o se me ko ka che me maame no betu so nsama me ale now ye den man wa o de asase ne che wo me pa cha na asase ne da ho no ma me sole a me prapra so na me doso me ye fuo wo so nti se ya na me gina ho se na me ye adwuma na papa na be gina enchen se o hwe me saa o fe da ko me oba ye na o ka kire me se ko ka kire o ma me na o metu asase ne so nsa na o mfa ma nti hwana na wo to pano no me pa cho ai nti sesi a me ne wo ka sei no asase ne krata no udin na da so wa no me pa cho enam se me nwane ye be menti me ye ne so mfa ne din na onfa enye asase no sa ne din akodi asase no so nti no wanya tumi sa asase ne ye ne dia enye ne dia eye me dia me ne se nana no ka se ko ka kire wo maame na o metu so nsa no ho na wo de unwa be man din ye ana se o du din ye na kire e no sesa no me maame na me kaka kire no nti maame mu nyina na ko ye no mkoye asase se me na me ya akwala na me se bi madwene wo fom kakra enti na me se me maame na eye bibia enti no me maame na kotu asase ne so nsa e maame enti me de ni sa asase ne me din na wo so me nwa ba ma ne dia bedi asase ne so nti wo sa asase ne ya ne dia e da no nso me sika enim ma ho odin wom me dem na cement shovel pinkers me na me ko nsuo ene ye di twa blocks enti me je me chafa o chafa de sa kwa no so ne ekọ na me ne se ba bi atonfo bo no na ho hia no ansa na ye be koyanim no
Just a hono a mudaho. Menese, when the car said between us as an son sano, for bow ma mea maniano. Sabre no, now what do you say? Me. Asem na ba e ne be 30 years ni enti na me wo fom na ma dwene mu miye enti na me se me ma me nso be gine ma ye bibia ama me enti afia ne di kodi nkrata ne nso wie no onya tumi sa asase ne ye ne dia asase ne nya ne dia ma me asem wo prentam asem na ye kana to set dameto enti wunyini ye no ye de krata ne kire o ma hu so din na wo so o ma me bi e na me ka kire me de ko to me ma me ketu anim se na ma obi me nwa be ma ne ma me edan ne bi tie me ye pa baby me ko ma ni mo mi gina fa ko asase no se nana se o ma me metu so nsamfa ma na me busa o se sa time no na wanya nkrata ma na sa time na di be na wo asase ne so me pa chana na anya nkrata ma me ma me ne koye nkrata ne ma o ma me koye nkrata no de hwan di na ye sisi edi a wo so ye yankansa hwan de yankansa no to krata ne so na je se me ma me ne de yankansa ne de akoto krata ne so na je se o ma me de asase na sa ma yankansa ntese na die na be di adanse asase no dia asase no asem ba me de koto me ma me ketu anim sa asase na ye media enti meje medie me ma me ketu ane ko me ma me anim wo mra me wo ho me ma me ka che ma me ketu ane se nyame anim no kure ni plot no eye media enti wo sra me sa asem na aba no me nya abotre ni yen ka ne boko o ma me ketu ane friend say me ma me ketu ane friend sister ama sesia wo fine me pa cha obo ase etu no na ye wo dance ni sa asase na ye wo dia me pa cha ane mo ma me ma ne mo ye say me pa cha ye nan tie nan ni nyina ta wochi me pa cha ne de mi ntimi ka so mo ta machi ana so mo nta machi media de se plot no eye media ekoba sa no nuanom dia asem no maka akire wo nua be ma no obi anka hwe enkyere me isi ye ni me nua ni si dan na ne yere ni ho si so ne yere ne ma na tifio sa ta ma musi dan no onware no onwale no onwoye no onwoye di so far no adenti na asase ya odia na wono adini sika si dan no na kani nua ba no wo yi wasi nchen sa ene de wono ane ho minim ekoba sa odi ato mpanifo bi anim me de ato me ma me ketu anim tim de tu me ma me ketu anim no na me ma me ketu ade ko me ma me ne ho na ode ko tu anim sa asem sei na me de ato na anim na emu te sei ma me so ma me ketu ade te ase sei nyame anim no kure ni ade no eye media enti ya no na che se woni ni chemu pe ana se mo de ya busu afie esan se eye wo ma me ena de krata no ema no di ni din ye dia ekwa bi so no na ekwa ya busu afie ana se unu nua be ma no kwa dia me ni nua be ma na ye dia enya busu afie tuni nua be ma no be chem me pa chan usu nua ne friend say ye friend Yaw Kansa o boss man o friend Kurowura se utie mi a plot no eye media ti wo to ne kraba akoka Kurowura ni picture na da so no ni picture na da so no animu no ma Kurowura wa na ka say yo edan mi nu na si ye plot no media usika na adi si ye ma ho odin wom eti dan mi nu ucha mu mienu ma me sa to ne kraba akoka ho Kurowura Yankasa wo de boss man de Kurowura na obi anim wo eti Kurowura what boss my plot no me kasi so dua se plot no eye media edan no minu mienu ena si ye ma ho adi wom medam na cement gu shobu gu bibia gu medam ho adi na kwansuo wa na kokoba se unwa be ma no asobrache ose eye ne dia chinchina twan ya obedai enyi obi na kumantue bo esi akona didi ti aja kyerema nani akyerema be na abayi me bo mi nua ni dua ma na hunu se papa nya hia bo na so nya hye odi asi wa wani abra nwumire meni abre papa meni abre pa meni kama fo eti bedwane abeto amo mo kama sem ni bi ma me si efru asem no me ma me keto aka bi me wo fa ire so bi da tu nanim ono so aka de obeka bia obia wosisi na so so yeso omma wo abedai me boni dua ama na hu sa de na ya media se so ase ya ne dia ma ho dia mdi kwansuo wa ntia meka ya kasa betia meka
meni abre pa na me kasa no ntu ojo plot no onyini dai so oni me cha dan mu mienu dia onyini dan na menye me plot ma me na da na mo ya nnuafo na mo ma plot yi abetete montam papa emo ya so moko ni mitimi cha fidie so nka ni nyina emo den ebusia no obi atie mianwum na me ba be fra wo nyina se me be kasa nto mo ntie omun mi se meni abre pa na me kasa no eti papa wa wei se me tie firi u kasa mu dia ekwa ese wo nua no mi no mo ya yiwa ma eti sa ya so moko ni ma ye ba akofo ade onu omu firi papa ba ako ma me ko papa ko na na menene kasa bi se de chire ma mienu eneme ade no mo ya osa papa wo nyame nsem na osu bebo dua fe de o se wo nyame nsem ana wadane wa no wa papa usie ubebo dua na fe na se wo nyame nsem papa meni able na me kasa madawroma nkome koma me meni kamafuo ti na medwane abeto amo ene anwumre madawroma momoa me okay chief producer Nkwantabisa ene yankansa atwetwe nkomo kakra yenkutie di okan ye ano den yankansa no ekwa bi so kura no ko ya afoko yen yadwuma de ya na atem de kakra mte ho de ya na menhwe ho enti yenkonna yenkutie nkomo no kakra bi yankansa asem a okache chief producer no pa media me ba wakati aboko the flame Osei Nkwantabisa Isaac me ka ta fi Sompa TV Sompa FM Kumase sa cho unia baby e fena ama wawa odi asemi abeda Sompa TV se asasi bia eye ne dia wati dan wo so mane bia wo se o ma no na yen so yen chia ya so enti asem e wa fa baby ye flow ni ebusa na ya jimu enchiremu ba to da ba ya fanyi voice no form ba to ha Sompa FM enye ya wada ole ma wa Miss Apanyi wada ole ma me say ha Sompa TV Sompa FM ye musa afena mi busa wo se afa ode afena badan ye ne musa mo na tse yes TV mo ye pa yes TV apa ma jo aja mejo so ba ja pom de se boko na so e sister dom me ho ye pa yo media me ba wakati aboko the flame Osei Nkwantabisa Isaac me ka ta fi Sompa TV Sompa FM Kumase but unia baby e fena ama wawa odi asemi abeda Sompa TV se asasi bia eye ne dia wati dan wo so mane bia wo se o ma no na yen so yen chia ya so enti asem e wa fa baby ye flow ni ebusa na ya jimu enchiremu ba to da ba ya fanyi Nkwantabisa ntrase efise oni tie nkomo no ne nkutie de papa no nkomo no twetwe ne sisi koye no na entwa tie wodi abo aye ho adwuma de na se voice na nkasa e wo form Nkwantabisa bibia aboko pati wadi adum bibia ya nkansa oni ne di nkomo no de asempoten ene okan ye se ne me nua ba ne aso ne bedan no wo ye se producer me ne entwetwe enkomo ampa me frɛ no na wo ye se asem ne yedi kan afen ho da na so ha Sompa TV Sompa FM Kumase yenya enne nkasa ye first time eni entikaba yanka wontie ne a meka no wase ne nua ba ne kan bia enya ne kure ni pushi na asen ka on de ne ono kan na ye ne kure on ka on de ne maminti ne hu se de ono kan no ena ne ko ba de ne enya ne kure still ade o kan se busuafo nyina atena se o se de o ba ne nua ne kan no
enye ne kwana ye kura ne yenu ni aye ye ntie mfa asem so sa na o ka kire Osei yenu ni aye ye mfa asem so o yusu sa wedding pato yusu sa wedding se ye mfa asem so an pato an yusu sa wedding me da se na nyame hira ya kansa e wo boase so kansa producer so twantro nyame hira de pe se wa mana no aye ya kama unwa ba ko na mkwa mu a obebu odua to de didi atamu a asemu omna samu Oforisuo Mamenchia Dr. Yok ebi obi ayechia no na pram so hene na wadaroma bebi obi a wona oyere echia mo pa na na bebi obi a wonkwaso Oforisuo eno wa meboa na samana nkasa questions na busa no ayese ye ka bidie na nkakwa bisu nko wabu awie tinka abo na hawa kense ne bonenso ya na fidie so no obi asem no ya na edi tufu ama obi bia oye saade we na okọ ho no wo hu kwan obefa so a obefa obi ade ana se onfa obi ade enunti na ya na etra fidie so Asem Mpe Nipa nka asem di utie ne nka sai mo abusa ne kwashi bi nko wabu awie sabe obi ade ayira ope Asem ba se Branty say no ya na nya sante kasa na so abeka e kasa because yen kan sa na wo ka bibi si edi kan frene no kre mami e de Asem ne bedame ne person ke na fisem se ye kan boko ne dumre bi ho no mo a nipa bi ho no ma ya na person na Asem no ewia bom ana se kodru baby me friend ne kasai Asem o ne me kan nyina nsa na Asem ne bedru ha no o ka chere se ni nwien yenso na Asem so na wonso ntimi ntra ofie nkasa yenso obi Asem so because yenhu se yenwa ba to Asem Mpe Nipa de na kwa hankafo ana se na dwen nyame doctor na maka se na dwen nyame yenso na Asem so oso oni ni ade che oni ni ade che bia na ade we yenhua sa ade we ayampa se obi timi som eme eche na de wo baba bia ha adwen kakra Mami na wo hene ya hwe no hu se ne modembo iti wo ye na ye de no che na sase ana sase so de se obi a che wade asante kasa mu no ana asante asem wo dase bibi kakra kra na de adase na abaye wo de a ana satam no sha ana okobo ne maami ama ne te se de wo ken o maami mse wa film mebo o maami ho ana okobo ne maami ama ne se na na chemade o ne nso mi sha enti no na na se ye medasi enti mebo amane na edu me bi abusuamu no ya na ye obema bi wo afia ana nipa bi wo fia de ye wo de ano ye timi kase bi a ye mfa nipa so maji ye tete no mo nka bomu ene na no ma sesa tete na nka bomu metimi sisa de me ma hu bi pene de me hu ena e ma me kire sa asemu ampa ebi de eno ya wa ke te sa o de wo ba ena na che na de ebi e wo swa o sa na tie de onwa ba ma wo ha onu na ebi kura na ebi wo ne nsam eti sa na tie de me yemfa de obi wo ho a ade a wo ye no de adwen pa na ne so be wiase no na akoye bone e wo ho ti badesta mo ya na adisua se obi biara me se maka me se me si me dan ana me bibia me ye bia ka one bag of cement kwa na me nwa bi so de beka wa meka se wonyai because that she bia no ne ma betima sorry say dan na esiwo no me papa cement wo mbi te me ne wo de a ane bia ya dane de ama ye nwa ba men na edu mre bia wo mo aye frɛ wo mo no ye besere wo mo ye o mo susu ma ye ho nya o mahi ye o mo susu ma o mo ye ho anya o mahi na o mo nya kasa ebe oba bia wote no sabe wote aboase na wote he fon na ye frɛ wo a nya kasa de abrante ye frɛ no me frɛ no ayi no the way o si ni me kasa me ampe na me boso koso frɛ ne maame no ne maame nkasa ye mu no o mantima mfansi gina sa asase ne maame idia o me de wada e wo kwan bi so but kana me ka che maame ne se wona dantam ana ne manie eti ne kura bi e won bia ne ko me nhwa yiye nto yiye ba wo tie maame na semo a asa maame o tie wa nya chigrafo bia ena maame nso kwansuo ne bo na hina wona koye no se na nan na de asase ne obo ne di ne de che no
It is will be Cassandra and Nia Brisson say, what the mammy would flee the Asem Yajinano or Mamina. But what she say, a room may be a suburb at 4 bono. No, ho, a day, a hiano. It is the Apacia Kenya and sending your Bermano. So I see enemy at man, I say, I'm fair some quiet than I say, and look at the hot air because when some judgment there's some prejudice. Ultimate some judgment and say, you do attempt to cause and you're in the area. And mom, Ninya Bay, Ubusan, the question be me on the Yemede. Ubusan says, a cobus and Ninya Beman, a bono. Nebushan will be as one can at the end of all ye. What do I see? So babunidia. Yan so sa. No mum a crime sono. Seven prejudice, will be covered for a betia. Now, a betia young what young rock one for betia because who roam a cover from a betia who prame. Because Kawa and Quabetin with the force who prame. It's my me fee says, I dear no jitum. Send it dia. Yet any what? Then moment the name kept any year was a Gabusiano. A be a fra from me. A big grana sabi and who be paying. Oh, Miss Samo, may ya dear be a timoma member near the year 20 Nakamosuma betcha myself, but I must have. Ubusa question be an Indian. When you support to be a. As some the few watch. Ne do maybe a yana Ghana memoano. Se do maybe na se nkoye wo nko outside da. Ya na wo bre. De bia se bia ya na tam se koma se bi obi anansem wo ebi. Enu nti na ya na de bia ka se. Ena Ghana ha nipa ni abre. Wo ye sika ni wuntimi fa hia ni ade da. E wo kwan bi so. Eti se wo fa hia ni bi ade a. Tra ne wo sade na wo fa na wo ka no. E ye ne kretro do. Because me force me metie wo fa ma ade. Se me make us you na se wo de ahoden eni sika baji a ofoso mini court sika mini baby akọ wo fra me baby a se we fra me ma fadika wo sise ya me ma de me fi se metima ye no meye me bodu akun because obi ana se be prayer me ntimi no nko enu ti ni nyankopon hwe ye enu odi nsuo enu gata e de ma ye se odi ye bibi ye yie e wo Ghana ha. It is sad you only to say, more being sent if you any cacao when you know, and yasam, when my cuckoo down for me, they don't go from. And I cuckoo down for me, they don't go from. Oh, what's it got them? What for you any be there? Your car was went here because of the sicker, because of the car, because of the fear. Diam for home. Today, I'm a cash. I said, hey, will be catch or say, was some fun idea, was so on pressure of family court, and you're now be catch will be what a bantama, send a buyer, no fun in Koji. Ultimate job is off and go court. The Nipa the pen oye. And it's yan ye on Temja for say, Yantia ma will be name Masamba, ye frewa, Nyabotene and Casa. This is a been prejudice. Asem Aba will be at in Watna, and Ren Cassimi. Tinami Busa say, Mirefi, send a mammy or send a mammy. Mammy don't can the crew room. Miss Womotion on producers. Mammy and can the crew, Mimi Busa, and mammy and fancy Jack. Sasa my media. My so what better? Uti ne kasa ne de we si kasa. Wo pepe bi say ade ne ne de na ye je. Sana ne kasa ne ni motion e yo. Wo hu sesisi wo. Asisi wo. Eti e be se busua. Ya mu tie yen. Se seven predators obi wo bibi. Wo ma na se ba ko wo sika ne ye je. Ehia ni ade ade akoma na. Seven be. Wo Ramadan no. Do mu yen se ka mu si ne sebe abusua fie. Na nka ya che na nka obi anya ne de. Ano no susi ya no wade ahwasa na de ne yire ne makotem mami obedi yaw kaka se ne dia pa de obedi yaw wa wutie me se ye wo anka wo ntia se eti mami aba no obeka na sema ya frɛ se wo se ye ne yemfa ya sam kwani ya frɛ ne pampa ya dwuma bia ye se bia ya frɛ no obi mami wanya kama fo bia wabusuanim eti odina sema bada public se de ne wonye na so obusa no question eno se so ka kodu baabi this is seven predators de ekwa na ekwa obebodua Ofosuo me nkopata mami me mpata ne da. Okay. Do no office obey bi adia so do be bonye because ya fam de ne aye. Me mami me ni me kwan on frame me biom. The decision what taking no. Me ni problem bia. So susu sa de ne de adia. De obey ma ne nsaka na ade no. Onye me ni problem bia because my culture say me nya kanda obakwase de kana hohuru nani so.
Ofoso man fansia. Okay, 3 Eba Center with the 3 Eco capsules, Coco Master with your baby capsule, or for a draw winning to me to cook ase na appropriate cry infruano, crack man hotowo, Coco no poma pomauto, a man hocho untumin transi, drew baby when you show you wisi, a mamma in a general system and Coco and Aquafasa de Naba Ujadia Honam a yo hene, a Coco no and a yes ano, a 3 Eco capsules and a bit to me a 2 as a Coco Master and no, or for antisa Coco na manfo no tonton ka ni mu debi na wo hwere se de egu konkonum kra fa yie papa 3 Eco capsules no eboa ema koko nyina da asitu na aduro bi wo ho na yesi koko aduro a ewodofo wa hwe ya untumi entu nan ewo dem o eni nyina ene se wa hwe yi ubegya wo nan egu ho na 3 Eco capsules no de entesa enu ti no manfo atu aguso a sabri no kolina keba dani heba misi heba ni apidank abusu se cha ewo ho no enu ti so peso tu koko na se pa de a sa mye ya makbobo din no ho na kwa ubenya 3 Eba Center na jupa wo de abadwa so 3 Eco capsules Coco Master ubetumi enya bi ato 0546107107 0546107107 yankope mizu ene 5G mezanubi na yemfa eni adwuma Courteous Marketing Agency omo ene de mizu drink 5G meza wo de abadwa so omanfo dodo no a ena esi mizu ene 5G meza no ebo mpa ewo yiyo ene aponto ene abadintu nim orofo se opebi ato e de adwuma manager Daniel or 21st clinic hwa overseas okwa ebusu se cha ewo ho Beacon supermarket abawa sister sewa ewo anomanyi post office Mama Esther or Outcome Royal Ventures Baptist University okwa obenya mizu ene 5G mezanu bi ato na Sachi Enterprise ewo asafo abinchi oni VIP car park no na edi enhwani mu yefre na Sachi ewo homa we so 0246270221 02470221 yako na Sachi obenya bi ede amount kwa ku chiri company limited ewo poema ntemu kofodua yefre wo mu ewo 0243329414 0243329414 kwa kuochiri company limited ne mano no KF Kinju Enterprise ewo so amemrum ya oni mrum hotel na edi enhwani mu wuwuram ade akonu so ame opamam go abrosanim eho na KF Kinju Enterprise ase wa o mami o ye nipa se yakoni ko pemizu 5G mizanubi ewo KF Kinju Enterprise 0544483392 0544483392 KF Kinju Enterprise enono 21st keneke ye sciatica expert orofo yenkoto sciatica yade na se sa sciatica ne intrim yade yi papa eso sisi e fa osire mo na kokom na akwa su na se ya papa dodo no aka dem no 21st keneke ade ebibiduru son awori tu sciatica yade na se abepaja omo afiri omo empaso amomu ko munwuma so yade bibre bia de firi trinwa no kosu na se 21st keneke me kanto se obitu ase orofo ya wokura na wopa 21st keneke for ni echirim ewo ho na diabetes no odofo ama wo nan no ekuru abetoto no 21st keneke se ni nyina da odo ni chiremu a obeko na wode ajewo abaso body a wagye no enya asem kweto eche otwunwi efiri ni nyuma pa na ma no eje abaso body no laboratory ne scan fidi ahodo pi massage ni nyina da okọ 21st keneke the branch bia no a obetumi aje bi ede ama 15 branches ewo Ghana mamu hano na Kumasi Hwa overseas Alpha Road nchemu ha Council Quarters Court Junction wabuase Dome Market ewo nkran eho behu 21st keneke ho sunwane kwanza tachima 21st keneke sinye mini 0540311311 0540311311 Togbe ahaban keke azibilibo sonkalu kagoka sabre togbe ahaban keke wono ofiri beni dahome eho na togbe ahaban keke owo wo se adie ben na da no son kodada abayifo na hawadwana na se adie be yesunsun mu asempa ade yemfa enkodan togbe ahaban keke wo se wo maame ewu wo papa ewu usie ni wie ye no afa kura de wadwuma sei usika sem na e basa wajapade nyina fom wawade so egu odofo eduru sa no na bibi ewum eno tije se togbe ahaban keke na eduru ba bia maame wata so ware ema no ware ma na de no ware mema no eno eso ya asem fofora togbe ahaban keke se sa wade no edi nipanya eno ti se sunsum mu sempa de a eye azibilbo sonkalu kagoka a ofiri beni ono
and the between aboa osa kwan so 0244484747 0244484747 and 0244506620 0244506620 and 0244506032 0244506032 Azigblibo Sonkalu Kagoka from Benin Togbe ahaban keke tenema no freno na nyoma enkonkai emfa emau ejuso fejase akwantepo no so no Bonfa Hospital Junction eho ena behu togbe ahaban keke na eko na nyoma enkonkai emfa mam akwantusem nyina yebisi basao na nanwumiri baabi a mekanfo ediama no odofo emane nto emfa ho na baabi a mekanfo ediama ho eye Express Group wakwantusem nyina fakoda no eye Canada, US, UK, Australia, New Zealand there Express Group and I make come for na media amount. Na what of 4 person kusia de and also person ko wala tu asabe wabusu for Express Group ababo osa kwa no so Kumasi Accra Tema Islegon takwa de sunwane tamale bibiani ubehu Express Group ewo ho 0249000448 0249000448 Express Group wo frawo na nyoma enkonkai emfa emma abe heba clinic Dr. Sompa Dr. Sagro orofo yanko mamia be ho na yekotu yade ase na yade mamia be etumi ntu ase no na sa yade no afei kura na enam kwa so a eba na sickle cells yade no wanya anu aduro eno na mamia be ne ho aye nwanwa no enam sa yade biada yemfa enkoda mamia be sewunya wo yanko mamia be ho fibroid no yese yekotwa wo yede sekai da bi entiase amiemfa sekai entu yem wo so obema woduru na fibroid nyina etumi anane enti baby afa ko fibroid no da no akoda ne da ho eno sa breed na chese fibroid no free ho dia na o ba bewo afa ho afa aba abe heba clinic e wotano so apatapa new site yenko hoy na yenko sa yenho yade nkotu yade ase 0243345392 0243345392 yako abe heba clinic eho ena mamia be odi ebibiduru pa ebibiduru so etu yade ase abrewatia of also Asem na of also bema medi ya kakra se ene ejapade kakra bi hu nti obehu se na ebusua na kane no odo ene kroye ahye ma se hu se obi kra kasete wunua na Yaw Osei wo na nipa na kasa wutia wunti no wutimi kwaji wunua entokwa ekonde ma no enfa won se nipa no ebusua amufru na ebi krampa extended family ni bia na se bia won sheda kola nyaw maame ankasa ana papa ba na so no na ye wo sa tenka no ene sa asuehunu no wo ho nti no na eniema ekonkan na eniema nyina ededa na akwan mu de mayen na asumdue wo ho na enipa timitina seche edi ne nkwa na emmen ansa na wakone bofo nchen na so na nsade na yehunu eno behu no obi taleda ho what a shock painful exit ene chese entre yensem akese chese se omude chiraw yawdie ene ebi ahodwiri ya womonya se enipa asemesi anase o maintain watimi afiri mu kufa showsa womo ahu se bia oyare anase o anti jami anase so mimi wa ha se no me wone yade mu niema we se nyina aka ho bi Bible se munya baabi ya mobedi de mobedi ni de mobehya mo meno nko ansombo mamo ye wo basic needs wo ho baabi obi di ni tibeto nipa no de obehya kakra eni bia de ode beka na no enipa unya nu amenu ankasa ensomobo na ya na ya nim de nipa ye ba wiase ye ba begye empo wonpa krampa wo da so no fo so bema obi okrampa oda student mattress bi so no ne hunam dua no entimi emfa student mattress ni nyina ekwan sa de da ho ya nipa mienu kura no ebetimi ayede atimi manage akọ student mattress so enso na ye preda ho mattress ne kula da no ye entimi nna ni nyina ye body ni entimi cover ni nyina so e wa abla ye say ye da eda mu ni nyina da ho
na so do be hu say na ba ko na wadam no kura pa won komu na say ne wo komu ma ne bro so no na wo sa akofoforo ho yesi treni kanke nkasa abonten so ne emefa nkodi kokoba ne dedeba wonum nyina ye krobofo ma na so ennem nim de free so bete bayira ho memo ama sa dokro ye ne asumdua na ye wo tema ya ne ye wo adwempa enne se ye adwiri ye nua ho anya satenka nipa wode ye menua bia mete sanka ne wo me nipadua mu no menima de kola ba sa bre ne nyina na sa bre nyina sa ne ma na firi ho eti me ka kire ye wura no ye fra ne sen Yaw cancer wo Roma he we carpenter ni sister afia mu nyina wo Roma he mechia wo mode yaw cancer we de ne name no on de o ye good pa na minima de kronti abla yaw cancer we de asemi se sa pepepe enetie na ye kasa ana ye bisa wasem yesu si shefa ye mua Asem Mpe Nipa dwumadie so ba ye nchia yaso nti asem na ye bisa wasem a jesa wa no wa abo na no wa kora wo ne di ntwa asu sane a wo sitie no anasa baby a wuti sesia no bia ye mu bi ya tra ho eti wo bana sana se ye frona se ye kasa wo ho a eya wonnim nipa kro na tobo ase enye ye kura mpo na obetimi ahia wo bi but wonnim nipa kro no ofre wo bisa wasem a mentoto wo adwen fama no enam say yeso Asem be yo obi ahyi nipa betimi kura koye bibi nanya enye wonu yi kura mpa asemi ho bia wonu mu kasa kura mpa epie firi wonu mu ba no ntino na obi afa ho abufu anase obi afa ho ahyi na odi akwa koye obibi ye ka che ne se womla fom na asase no se no kresa baba wa yidia ena abusua ni nyina so se nya atwom samasha wonu mu ma adokuru wonu mu sade no koboa adole kanka ne tode a ene ye ka che omu se omu so no wonu tutu omu ne emaye na mu nyanyimu aiso mu nyina wo bia ntimi na ye bomoden se betimi afra ntenso no antenso so fon ne nko ne maami wono ni nipa nko betimi asinipi aka cha asase no ya baba ya idia eso minim se ya kansa no so no won na hya maami mfrumpo mu mawo eno so ontimi nyine to mama ne to na wonte no wono so ntimi nka na asem media wo de asi minim de obepe no ha se no mukola aye no kore but ye pese ye sua de ntimi megidi sanu nti na bia wo de ba ase but wo hu akwan ya pese wo foso dada ye se de wo pa de nya no wanya no kwapa so no wo te sa abo akwohwe de ya obutu nkosua nya odi aso ubebu na mu afa kire obe ye okwasea me ni dan wo se ye chi na nkwankwahwere wo nkwa emma yade bi nkoka mo nto ho na nipa wo nwu ya wonnim de obenya wanya baabi de utiato a wonya wasomdwe kama wakasa no hotowo a menu akasa so mobo na yanka kire maami se me de me abusua se ebo obiduabo ofoso be ma ba ko bi agese nam kwa mukrampo eba no wanhwe ya obodue ye tintintim obo ho ni hwe ode beda ase de ode beda ase ya wo so nkyire ma afa na abusua ne tintintim tototo na munyina mo asehye ebeduru ache ba beba maami beye na so wo ho no ka ni bere eti maami ka se wo ye na ade ofoso be ma minsi de kwan won kwankwaye na wia so we no so obi ka se wo twefofo de afa wati ko abekwan anasese ye nkrakra na senkate kwan na wode fa wati ko mom na abewura wonumu a kwa bi so no kro betimi amana ko wura ohwinim enkwan ko ohwinim a eya ebetra mo kwa wati mase entima wono mo mfa se ni maami nti no maami kwan da ho ye de oba ebekira wadwen ye kira adwen wa ase so wa ya ye de ebefo o so se wa asem na wo kana na wagina sie na wase no enua na beboa wo because abusua nyina pa wo omusie bia obunnim wo omuntimi ni adanse ma obi antimi nka bi ma wo de a ya nkona ma na nanom abosom asase ya mponu mo wo ho ubetimi afo madam fo fise nipa ye TV ase no ye num nsuo didi de opese wo mu yama wo no ko kasa ma ni bremre mu obekora pa fo kwaso akoma ne reform no mo hu se ni bla has come me ma se afia pia na kan no so watina nanom nsie da ya se onyame fa wo kransie enti ya ne sa ebetimi aboa wo ba bia dia wasa won saka no so no eya wo dia se ye sa pepe se de osika no sa pepe na ya odia dia ya odia e mo bi nchinchim nsa na wanyi wajapade ba sa wasefo anase wonchinkafo nso ayo ma bro me da so fosu okay ye go computer so dwedi emra si
21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa e kra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika dwane ne wanya otwe didi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwento aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say aye to anase visits so a. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, anase South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazi dur in the kekedru neza she. Inti hun and the nyimizia na nano wati she during san. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into waso na way from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very mensio. Nomno nyansem enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba wa fafro. Saa adwadie nkratoi FDA hwem agye atum se eye. Mudie, Sawa Pantade Papa, a ya classy, a befataw, none of one of Dafamua, and you name Shababia, Sarakoba Boutique, Sarakoba Boutique, at Tomana Memantadia, dear the Quay, party, office wear, hot draw, say a suit in our pay, ladies wear, and my bags are hot draw, watches, jewelries, and our perengana, and memma belt in our pay, Jinsa Papa, and Quadantade, and P, dear, and you know what, ready. Now one shay, says so crowd, dear, dear Bomu, a 1 month promotion enti woto ade ba ko a wote 10% e de free so de ma we ya kwanya obade amatufuo ene mo amopa ne nkronkrato Sarakoba Boutique wakwesa ho fedie mu kokromoti a yensa ne ho mopo de biarada hwehwele chi akwan awo soame wona Sompa FM Sompa TV ene di hwani mu telephone 0244 797215 0244Okay, ya kwa anim ye obi ka kira santeman ye obi kire asanteman ye otetentu bafo ya boye ntabam ene oboase ne nam o oboase ene nam ovalumba Obozo mecha oboase fo nyina radin shlom na police commander o so radin nya ne kase na no matrankonya oboase nso obade shlom na onyom kase Obozo ye ma me ne nkomo ne nyamede me nkwa de nkomo no nyamede but said ya banane papa no so nkasa yemu no na enya ede kakra bi wo baabi metu me pa no
masi me phone no asase ne nyame dia metete so na ni wura baaye na jawiase favor ni bia so me so abaaye a woto pan no aduru mfia watimi asi phone no eye adwuma shabe na wusa ye dia de ma wusa de ye me dia meje shabe sebe tafrache na jimia koduru hin a untimi hunu sebe bia maduri agapade ni media na sam do pan no obi baaye no betu ni nyina so okoton adia ga untimi ne ntwema nzo nye oban no na sam ne nkofo betokwa na iska ne kakam etom da bi ni ya ade a ya yenyi saa minim se ya na wiase beye se ya na bia me nkomo sa me hunu amfa de madwa abrabo no ye bo se unu akure na ohwe ni school na mfa nshi otim so okwa aba be ho sheda program adwene se wo ye de ache no so okoba biem na wo kai wo se me bra ye bibi wo de je fine dimi uzo bi adi nkome na mbi ni school mi se mi siga nyina wo no eno ye no anhwe mi ntime je ma dia na ya na ye nsem hunu ma me because fashion otim se na ofiri se osika no wo fa dua wo yie da achu wo bibi yama na wa ya ama no ye mfa mperepezi oni made chen mi ndi mi dim siga nyina pushi ni se wonko obekwa aba no wono na adwene ye papa kro oba obe ware na abe mo obe ware be sesa na adwene adwuma obe ya kontu obetu beduma change ni pate bia emfo bi nkwa abroche mfa hie tim se me ka se wonko meheme na wa mu ni atwa wo nan ndude ne ko hu se wo boa ne keke wa abrabom o kai wa fine wan kai wa sa ne man ketengete ne family ye no ye e de mase o mo mfa nko o mo kai akama ne ye ko wiase ne ko nanim ya nyintum se sa amne na wusa e no hene se wo do mmikurom go so man na kwase bosom bra na o hene won kwa so bi wiase de kwa no se matina ni mo cha me prot na se kobra betu so nsa mabusuafo mpanimfo na di manim ye de sa shnap na coke kwa ne de komanzo ohene wo beda wase sei owie na ogina so ye mbi panyina ma me ukoka acha kwase boso mpra se lumba na wo che na de no ofa aba but ye de ni nua din na no ohene atiase ene no ohene ne kuro che wade kwa bi so no woni tire adwene nhyada nya adwuma sa untimi nche obi ade so do no ne yakotam obi dini na ada na wuni animu wo obi ani ni dini nyense mo nti ne chedi no hene be na ate azie no nti mo se ne brade amate azie de mfa ene no hene ne pese mabusu anya no de chamo na bia wona na udidi so za time ene o ka kire se ka kire ne yemetu so ade enche so de chew ebia na nkomo na se kire ba no bi o hene ne wusa busu amobom ho moden da bia wa akura na obeto no de soma ma o se ko ka kire ma me se o mera metu so nsa na me mfa protein chamo nti word ne ye mo bato ne ye soma awo it is a mokura wo chefa wo mu bi but eno so ncheza wo dia ndia no so satesa hye nso na akobodua na wo problem na ne wo ba wo chefa ye mpese de be ma na je nkokasa produce me dia gwa bia ne de ma mo for example producer wa ha ni ehia na bonten e bia brother Foster opentema ko baabi producer ma bo adwuma nimre je ana akokache ofozo se me discover to ne phone so momfa si asuma producer ndin Jesus kan ye ne dia ye adwuma na enu so obo ya bazo ndi so obi anya ne chefa wom ndi se tesa wo brand mi mfa bato so no susufa akokodro kasa wo de ya ba kwa bi so no nya wo nkwa wo de ya sa anya sa bi so na wa na ye de ma wo de ya then ene anamo na wudi ga tu nkurabre no wa ma mukuro ni din na nya nsusu aso wo so ukuro no mbajo wo se fra wo se wa hu nya nsusu aso wo abra bozo Obra so ye nya nsiaso na bra boss because unim sa ade anya wo de ya unia ba na ne de ya udi na da so sabe wo boss sinya wasa aboa gidampom ye no gidampom ye nsa ye de ade a wuntimi mfa ncha papa wo tu okura kwan bi so yare ye ben awurade na de wonam sa ntu de onko so yare ye bi ben ni sesie a drop wa adwenim ba nyame na de wonam ti ko so na ye be kakra two na ase na ntwe na nsa ka to ho a wo ba hunu ne wi asete dia ne agi ni wiase ya yentimi ni nokura ma ye ho ne yankonko e woyare waduo woyare ohun se ne ho odin bo woyare na no wonye se ya wusuba nti se ya na awurade twe ne ho wia na bo se na yare yete wo kwana no ana na ade to no ofozu onse sa na adwene me de me hunu obi a wanyini na ne nkomodie ne ne kasa nse ne nyini a me mehwe wo nyini firi wo nkasa mu nya mfie go bible abom kokose nkofu bi agimi watiasefo asase so etimi wo ye panyin anya wo panyin ye na mabeto adwene ne ade no ene mam de hunu so panyin nkomodie kwan afa so relate to nipa na chem so ye panyin because ye so panyin ni we kro wa abache ni means or a lot of story there onim ne wi asete the panyin is so kasa na se jimi won kasa mu a mi hu so ye panyin
Tina Job Gasa me Gasa mumani nchen Gasa nem fido do nchira de na so ma hunu se nye panyina di woni tirimu nko na nim nyansa nye panyimfo ne hunu atemu mti mo ma me kwan na me nso asu God no ma Job me nchira ma agene kakra to obi wa ofi obetima di anyini enso no wagimi na Gasa be sabi unim nsam twerefo bi ifre sabe ye nyansam twerefo kra you are trying to tell me you have to know someone before you give respect to baby wanyina duri wana jira wo za tobo hunu ne yekoso nkomokoda eko diwodie na abotoye mu mra na utu ana moze ya efe ni efe ya tv asi we be sin be babo ye be sere so mo hwe ni nyina ye muza se ebuase kuro na mo freeze gra prot ne bo ye sei obi bebo obi du yaku ne ho wo tena ho so ami abo du yaku ye sei ene kumase asante prot bo de ne kura ya wo ba bi akonya 100 million product asante na buase agurase ana buase kuro ketuam sika no prot no ye sei de am be say that time kura na so de che wo betom kura na 30 million am na 45 million ye tono na bi apagya kura na ye se ho agidi e bi 250 no atena se ne agyewo nkwa afiri wonsam no wanya de ai papa ni dia wonya nyansafo no onim se nya ne de a wonhwe no ntutu wana mo me dia me no kura no mesi awie na me mawa ene prot no ye sei yakobusa ne bo no hen that time ne tie e bia that time ye 40 million ache ene wo ton so nka benya sika 200 die nya ni se mema 100 million entwatia wo ye nipa na obi abo ato ne yam ba ni nyina wa fo so hede bukata ayeda ye ho de me ntiasema se me ye na de sabita fracha wu si ye no nua o yere ne o madam nua ba no sabi won so ba sesen be no bebo e won de ne manka nche ne se wa mobra na wo kra ni nye no wanya de Ejima me mistake ni bebire na afiri wakache ne bae na o ma me nso so aye aborofo batan e wo fie o ma me wotie me ontie ne ye panyine bia wunyine duru mpempensuo bia wuhia nhyira asem nko na odi akọ wuhia nokudedie nko na odi afratiasefo asasi so di wotie me numira ne wo fa me si ni pray se sa na ni suti a wanhwa ni wuda ho mu no obeye mobo wanhwa obeye mobo enye fine ni panyine duru ba bia no kura nko na odi nam wafra obayi bra wa wonim se panyina so masi na de ma no ode ade ne ma no saabre wo senti na mede udi na ye ene wanyini na ne afi pe bibi kakra ma no so mfanye bibi ana proton ke ngwaje half kra ma no so ne ma na da achi na ninyi oba tan wadwuma no wo fie na wonim no kura na se ya ampa na ade no kura asie ye de ntitimu ezo so okobodua okobowia afa be kan busia me nkofu no me nyese afa busia ma chechire nipa nan no chire na babia akwa wie no na wo oba tan na sebe wo be chechire kuro no chechire ne se chechire nya wa start ye chire se na wo da foma wa yi ase no obi abesi ni kanopi nko obi abede ne nsa abode nko beba obi abe no na dua no woni fie nko no oba tan asasi wo wa yi ase sebe wo dire okay omunya hwe na case bi onye case ba bia nipa nyinyina duru no ni kwase asem bi ogre beduru ba bi sei mo twani tia na asumdi aba ene su kono makura nya asem o mo so bu ni fie na banyini asem we asem a wonim no kora mo nka mfa nto ba bia da na asumdie ma wono ni face da wo kakra kaza ne woton aduane wo ayi eguni na so wonim papa wo yesa voso omunya isa ade no buase yenim o mo no nyese no mote tutuka de ntokwa ne ade kakra na ya no pepepepe enya ne ma bisi prot bo nya dene ohwe no won solve na wuo enkwahia okay asema sibuase o asema sibuase na abrahu asema yemu hunu sa no abrahu na ahomete meti onyina no me ho afo enipa na yo eno free yafunu ba akoma ba o na wiase kra na kropo twedi mpo ba ko nyankopon no abusuam o hira nipa ba ko pe o na kwa ye o mo boafo eno ti yemu sasa ya kansa na nyankopon yi ne se sa nipa emiensa akai no ko maboa wo mo no mo maame no mo papa ya kansa wato mo jeje mu ekwa bi so kra no sabia ku sabia nyado sede nyankopon si ato nsem no kada no kra usi ye no kra no usi ya busu afie chema wunua no miensa aka na kanya fe ne mpempi no ya na abata bi so tesa se ne babi a otimi eto aduane mani die mani bi bona bosu mu no na nyankopon ato nsem kakra no eduru babi ya no musuro wo mo omutumi nka no kra asem nkyere wo mo
And it is Sompa says a pro tree no say a mammy dear and an mamma no adane ediama yan cancer. Ah, mammy, one ya do, one identity muno eba. Na me baby ye me ya pa ne say ye nyina ye free net ba kumo pie na nyankopon adom aboa no ato nsem na obesi dan na de bia ma wunua no matrem e de be na efe ani nsasem say na wunua mbaka gu so support wunua dia e na wakosi dan si so de ma oyire no ma that bi no so so be ko oyire e no ma so if you say mami on tiase ne wo tena so kan ho na me aye mabraho say ye pusu maame na homa no ye nya maame no nana no aka say ode plot no emma baba wa yi set sa wawu okone krachi di obetumi akamu no kura pa ye ne maame no ye pusu na homa no wadum no efi say wotie onu sie be frɛ no anu ti me maame wo maame ya frɛ no say abraboafo a wo he oboase abraboafo a wo oboase maame yo ba tampa ne kamu no kura Sasasi eye mame dia baby akwakodun edaisi so anuafo kra mo da baako na ko bia kra enem kefe anti ya kansa onye benyasafo senwa se yakopon ato ne sem na e se ni nua no edididi won na ase e won nsaso na ese won so atimi eyeyi a mesre ne pi mo onya homa so sa yen de udidi atem ame wo fo so memfa ho enokura asem ne ye kan ne ye se ye de nokure de da no yesi ye de to ntima ame kan akoma to ye mwate ye nya wa kiri die ya kansa no o se omu ade kura no ye bebo apia no opia ye kura ye beba animu efise ye adwuma wate kan akoma to ye Achina no maami bedi nkomo na onkamu no kure pa oti omo no samwa kasa maami no eso ka no kure ode wada unya no kure no beka but bema no enti say yesu Sompa say o maami na de yankansa di koto plot no so dia o maami wo mamofo titi ofalumba ka kire no esa wo yi ase no odi ntintiti mbaba ho tikwa akoma to ye mwate no okay ya kwa anim asemchecheche baako eda ekiri a yesan ebetabiri di ato ya paso na japade esem no ama ewiase no ya ye basa asemchecheche baako eda ekiri na enko anim papa ma honya hana ye de bre ne ye adwuma na yenko emfa enko anim monsate microphone ma ne ye ye kwa anim burukutu ya bema nsuo ya burukutu odofo burukutu no ankasa no so twitwa bi na wobobo bi mame mra wani so kasa se oya bema no amu anu mabon se bema burukutu ne betumi ayosa odofo ayiyo ne apontro no ba bia nipa bodompem no burukutu betumi abo papa Easter eba nyina kwa nyina no burukutu na amanfo ayo madwene se omode eko na ebi wo ho botum ne bi wo sachet nim na no omso di show botum kama papa bobobi ne twitwa bi oyo pemfo a enum bi saa na oni fie du nwotwe a enfo asem enko burukutu so Food and Drug Authority or the stamp on so dimayam se baby aton sa tunsa pa ba hodo ne betumi aton burukutu ewo ho 0244 620 294 0244 620 294 yako nekoto burukutu ni bi na yemfa eni yedwuma kama prekasa powder eno ni PPP no one hour de eba ye obo heba and medical research center ya de bia yemfa enkodan wo mu ya de ben na obo heba and medical research center otumi entu ase emfa ma ono ankasa na de prekasa powder na sa badwa so immune booster eduro papa orofo akoma ne bom kinkinkim anemia in pregnancy na je se obi onyem na ne mogya no enim bebre no ono prekasa powder na cholesterol na do oni padua nem ahimo sa na high blood pressure no orofo ye no prekasa powder bi ebebo yi papa obo heba and medical research center omo ena de ba 0249761508 eno ena me kanfo na me de amount papa me ma wakwa aba yeah pani pa bibia boko de Yesu Kristo adom udin de saying me pacho me din the evangelist Joseph Kinford by mikrom de okwa mama ne frame ukrom ne he mikrom me free western region wasa ekutu ase
na ho ne ye fro sei maaman me pa chan maaman no so ase akire sei eye oluman na me na belewa na ontumi nka ontumi nka ne maaman no no okay wakosam ne sei a wo dia beda yen sei otententu bafo yen eni betumi aboa wo yo ja me da se se na me kan me yesem pakani ewo kumase ha na kumase ha me wo se paase nti me ko mikroma me kakanya me asem wo ho se makanya me asem wo ho abaye emfie enson de ko emfie wotwini na yesofo ye hene na nkasa wo no we filimu nti sesi anu tufu hene na hwe ekire wo ewo fan ewo wasa ekuti ase okay nti me ko ho na nsen na me kakanya me asem na nyame asem ni nchechire mu na me cheche se yewo obia ene ade a oya echechire no se obia kwaje bosom ahyade a yede ma no ono okwaje ye no na saa mra no echechire no ayeti se obia onwo ye se ye hye enkwala ho mra wokurum a opekora na okọ obi opa onko san se onwo ye nti akwara mra bia nchechire no ntinya no onye na asem ese odobnada nti me wo ye me dobnada ewo preaching ni mu me preach awie beye na awotwe imienu da krobnada bi me wo ha na ye krumo tufu hene no soma se ye mefre me se me dobnada nti no na wo dobnada sa no na chese obema nya adwuma na sesai se no de ye mpanyin kasa omode aye abebu me beto ye nti benada no omo be serve me ni fiada na ye fufida ewo ho enti ye ho busia panyin so o takorade nti edu afufida e na oba nti fiada no me koye no tufu hene ne se wate se ye se me do benada makeka no information so nti no ho na ko preach ye me pa chan na also do benada me de mfato ho na me kete me de mfato ho pa abosonsom se obi akwaje bosom na amane mara ono na mara ne chechele no okay I say me am ye Christoni me na Christo mu na chechele me obi onye Christoni Christo mu na en chechele no nti me de ewurade se ma menye no eye me nko ana ode ama me se ma menye nti me na sa mara ne chechele me obi a onye Christoni mara ne chechele no na me nso me de fa asade ko fa abosom so de obi on so akwaje bosom de ono so ne mara nko ana chechele no obi a onwo ye akwala mela nchechire no de wawo na akwala mela echechire no nti me a menwu ye me dobnada akwala mela bia enchechire me okay ewo anacha se wo de ye kasa me de ye kasa na nya wan kasa per se obema na nya adwuma dabi anacha se obema kasa ye adwuma enti de want kasa na kasa no on tia se papa no okay me de ye kasa me di chechire mfa de Kristo ni mra obi akwaje bosom mra obi a wawo mra obi a wonwo ye mra ade kro no so mum preach wo asori ni wo aso ensori bebiri wo pa etususu se ade ntino hene no wota ke usa ko we de kamu zanya zembia madaru man kamu mu busar mu ma na ko betumi a chemi ye pa na so de ka wo dobnada te o me hoye iti abebuo mu no e ka se me dobnada anti wonwo enti wo de kra ka dobrada enti ye kan kola asema ka wo ka me nka ho omo se aban kra de nkwala ho asema ba ikromo se omu nhia na omo enka nkwala ho asema me pa na me ko obi me pa so dobrada me ne ba me kwa okay ese dia na esi akire me pa cho dia si ni se me kam chese na otwemienu me pichi we on be frɛ me de me kwa ahemfie na na se me dobrada ye honso ye no brada nti wachi me de dua mo no brada je se mo nkwa afu brada saa na ka nti eja o pa je se ne ka wutietia mra nanim saa na ono hwa na adwene ye no nti me ko ye no na obo me kwadu ti se de make an say wate se makodina information say me do brada nti no wachi me de dua o ma me nkasa o ma me yi ano o camera ewo se otomra wo ha e ka ye wo ho na me say me na makeka asem ene wa befre me ade na wo ma me nkirem na wo bo meka saa de me ntia ase nti ewusua panyi na ese da bi mo ye ne saa na mu sisi no wakeka asem ena makofo na manaba nti de oka ye no mo ma ne nkirem ena me tiam se na me papa te ase emela me bi school ena me ko se on fa me ngosu adwuma ena o ye se odo benada nka me nkon kwahye ne se on fa me ngosu adwuma nti ade
esa na mko na mgobu na chese ka wanwo a nti mko sa no o chemi say branda na o kan ye no eye abebu a na odi ibu mi na na se chense se wanwo a nka me ha ne say me wie school nti on fa mi nkosu adwuma na sa kuro no si kuro ne he wasa ekutu ase na chese branda mo nkwa afuom e branda ye kɔ afuom ho na ne branda mo nkwa afuom me pa cho ye kɔ afuom e branda ye ho ye di dwa branda ye kotu ba se baabi a me hu firi ne se branda mo nkwa afuom dia e na wo so ye sampakani na wo preach dia na chese kwa bi so no wa ye wa adwen se na namra wa hye no betietie animu sa no nana no nadwene enti na chese ho no e branda mo kwa afuom na mo nkɔ ye kɔ afuom ye kotu banchi di badwa ye di dwa wo branda edwafo no se banchi no se ukotu no kan se duada na ade we chena animu aye dada na animu aye dada inti brada ahomache be ye 4 eni ekotu de ba abetwafo ekoto aba brada operatorfo ekoye adwuma brada ade bi ye fom adwuma bia no brada utumi koye na mom onko hye hwa ma ade ensan sebia enti dia ubetumi akodi no ho enti na chese brada ma adwuma bia ye ne brada wo utie ye kokobɔ kwan utie me pa cho meet na chese brada no bakwa afu ba onche emere da kromo no na dwoada kwa afu mu abetumi ache adwoada de obetumi aba anadwo pa betumi aba be ya anadwo 7 o'clock na brada de ontumi ma anadwo brada de ontumi ma anadwo anadwo no kwa me fa say enye nhye se ontumi ma anadwo no wo de sika ye adwuma brada no se ukotu babanche se de meken ye kotu banche di badwa brada no utumi edo brada because se okona se banche wo de sika edo se okona banche sisi wile ma ontumi ntu banche wo wile num tese nana so obo ka na nana ne se obo meka nti me kwachi mu na kan say ebusuapeni ya se ma batim sa dia omunya me na me nko na me koye nana ne voice na you ready amomie animu beda ho because ye nkofo brada ana ye nya adwumaden brada asantema ma no kro bi ho a wobetumi akwafuom akofa aduane aba bedi batuntimi fa seka enwa asase ne so samra bi wo ho na ya twetwetwa mu no eno na ama oman no eseye no du bia ne de kosha abai ensuo bi wo ho ayemfa de tuntum kom obachima wo nkom asase bi wo ho abetua kofa aduane wo so sade meka no na mom untumi fa se kan eno wura mfiri so saade no nyina no na afiro no eno ti animu beda ho pa yenti nanane no eye tete yeti nanane no animu beda ho pa okay. Okay. Technicians am ready, ma'am. Okay. Yakone koti na nano neno emra si na yanko emfa ko yanim efri se sabri no. Okay. Ye beti na nana ni sisi e ko ban say ni mu beda ho Dankaba complex FM. Okay. Tuwa na mo na ba ko fo ni aso ba kan ni na no kwe. Tuwa na mo. Okay. Aso ba kan ni na no kwe. Tuwa na mo na ba ko fo ni siame. The message in the thing on Bonapa. No afraid. Then is London, and Satan affair. No meaning of Mononga of us. Why? Pachoma. If you don't come in, I know. Oh, we're going to one among only a few. Oh, on Fume. Oh, and 2 1 among a jar. The coca mine and 1 another. Hey, you quit one. You go for the general open American. Now, then the Baptist. I know what I mean. You could make them bring a book. What I run the traffic. You may come and look at that and go for it. 1 month is there. You go beyond also the Amazon and the Alam. So the very outdoor. I could have from black and make a mamma and la. And don't la. No need to be the man go. Go to bed. And that time there. And that I be did and don't go.
ndi mu ne me ya e kan ya de obo pa so o wi la no me na wi ba ko ko ni ye sia ne e di fe ku na ga ko kra ni ni ben ne ku wa ka ta ni na ti yo bua a ta na ko no sia freme no mo e bia ni mu ga fa wa na odo na da no ka na kan ka sem so odo na da na se mo ma na wa hye no obu so obu na ni fu o so le na ni ye ndo bu ni e bo tum down de ben bia no odo ni ben bia ko fu ko do ma na no obu na ko e fi aka ni ma nkan se on bu di o mo ha o mo hu ni kwa o ma ni na wa na ni no be se ma bia aso fu ni bia mo ni o ni tum e fi mo ko fu ya ba fu e ben bia ko omo yitu ya ka de ya no da no ya go bua do do abu me ni wo do o na kam no okay na je say utie de na na ka no de ani kurumu yankofum brada ya semu omna samwa Oforisuo me gidi yese sa semu na da ho no yɛnhwɛ na mamene abrante emusa sɔfo nkasa kakra sɛ wuti asɔfo no wina abana somo ukɔ na ɔmo preach ni wanhwe ya nnoma bi ɛkɔ so ne kasa efro no wanhwe a obɛsɔle frɛ hɔ ya na duru me bi hɔ no ma nananom wɔ mama ne ɛne wɔ mama mmerɛ ɛwɔ hɔ ba de yɛn ho bi pɛn no na yɛwɔ satan na meton foreign cassette railways min pese me boss of ni din o preach na uni akukudwa me nyina ho ensem a all can utimi se den tokwa beba ewo ho asem a wo kese so fu yi sa na wo ka de mu nchire mu no we eye obi do brada ne adada eye kasa ewo ho dada ne mu yema ne kura bi mpie o sa asem mu wo bare na ye wasofofo bebre o mu kokuro bi su ko preach a emra da kuro mu na na hyemra ne no the bible mu asem utu agu and o yes ha dia kuro mu wo mu support da obi betimi da preach na dan ye kura ko preach me kuro bi so na emma de ne ko to jatabuom shadra mizak ye se o mu preach na o mu ko ye se ne do mu she phone mu masa tata ne nye ne nei o wo kwan bi so etimi sisa me nwe wo hwemu a o ka asem bi wa ne na ya asem difference wo ye wo kuro bebre wo hono ma o mo mmera da kuro mu asante ya mi kuro o se na sas ne yankofo brada mi papa kuro mu asa ye friend say seche beposo ye mfa chimja amma kuro wo ba na se wo di chimja na eba wo du kotia na wagya to ho na obefa de na de akosesa wo kuro bi ma bede brebre ya se wa ye mfa makuro wo kuro bi mo abe ye nu ye mfa makuro ena kokro bi o se da say da boni enfan kokrom ba obenya sofo bi a ba ko gina ho pese wo tu sa mra ne gu ena o yesa de anana no befra wo okay etimi de me susu se ne kro bi mpie na de wo ka ni nchechemu de wan hweye na wo asem wo ka bi a wan hwe babo na anana mo fo e wo kwa bi su because maybe de me susu se nya sa na ko ye yanwiem so ko gina ni preaching no na anana mo mra o ma hye no em se o preach se wo tu sa mra na gu we nyina ya bosom sam ye wasofo bebre o mo ye sa no ma no ebedu time ye tufo se okokro bi ko preacher emra na o de preach ne ko ba bi e wo kwa bi so me de on de me susu se sa na bi e ko ye na de o chechem ne de hokra mra bi no ma bi wa na di cause wo busa no kromo ye ko afuom wo se ya ko afuom ye se na nan so no ti kromo o se ye nko afuom okay abrotia Oforisuo bema nyame ni pe men kan kyo ne se mebusem timi ensenchemu nso ne wotwe no kɔ hɔ a wonkan yɛse susu ye wani su nyansafo amamre ne amane ohwe no ye ntontwene ɛna kane na kwasi kwakɔbro ne hwententen wonfa ne tresem ana sa bible no ye ntwere maye no nananom ne yenim nyame som dada nti ne yeto ama nyame ye wobɛkɔ baabi no ya nyame adom saa ne ma ne nyina na wɔ hɔ dada ye wɔ nyame dua wɔ hɔ wotemase eniema pina wokɔ ye nwura mu ahodoɔ ye nsuo mu ahodoɔ yankasa ye fie niema aduane a ye di ni ade ya ye nim kwan a ne ye fa so ye nyankopɔn kasa nti sɛ wokita twere kronkron na eye krata ya obi akɔ ye translation e dia bra ye but ye ka manate ase sɛ satam na twere kronkron ma ye no na yankasa ebibifo Ghanafoɔ akanfoɔ na yankasa ye nim kwan a ne nyankopɔn e fa so di nkita ho
enti senka obi kogunsa enka won fa bi nkyerɛ soro ansa na wodi bi akyerɛ asase so anase wo hwegu asase so fisi agidi sɛ onyankopɔn bi anase ye wo otumfo bi wo soro ho a se ye kan ya asam kyerɛ na wayɛ kokromotie ye nsa na ho mɔponte no wontimi nya de bia wo asase so without his consent. Enti ade na no wo ye no sa preach anase nyamsam kana no wo ye no ekitiabo opache se na nanom ne ama omo ye no eye abosom sem se bia ye agimisem o aginjan sem a nyansasem bi anim but odekoye ni se obeka se bi odobnada anase bia ne se be bia ne kwoti anase ne be mawu eni se ye nkwa afuo mu ho ebenada no ukọ mikro mu fo ahwede se ya eso abenafa ade mu ebenada ye nkonso ho ntimi nkwasenso mfa bokiti nso awuti so ana pan ana roba bi sa wokọ akosenso aponchi say ye mfa bi makro mu ho wokọ nkro bi so a ebi wo ho a ebenada tituru ye de ma asase ne se sa efri na wotwemu ni nyina no yakwa akotia ne so ne yede ne ma pempem ne so yede se kan etwitwa no no ono so fo dako no home evise ni passe ye home na ye wogidie ene arehwemu wo nimdie bi sase ye gi ahome a eno ene betimi revive ye de a ye ma asase nso agina home but I say wono na afa Yesu abonebo mafa no abomibuo hey mafa Yesu abompacho nya wonko an wahu awurade susufa Yesu bobo na enko kan ensem a ensemfra emfa nkire nananom na wiase ni mo ho na ntimi watete wontuma nya on first person a waso twere kronkrom a wo preachi ena nananom so mu ya abosonsem so mu ya no a na ye de atete ye ne a ya ba bedru hasenom no etime ka twere ne se omma fom na wonya ba bia wo free nananom yesi ya no hwo kasa twa konkro kita nti no me pesa me de ne bewura mu pii yenya ni atranton no yemu ye mpanyimfo wo he property adwa so wa free mu de but yesi ya de gya wa ne ye de aso se tufu hini na wo hwe akira se me kasa ofo so be ma me wura otufo se to ba bi onya me kase nya na ohini nya nkwada se wasoma ne bofo tene anaso obi so nkwa ni si anamu wo baabi a wo kwa wono ni dimu na sa wo hene ne dekọ ne brempo anasa ne mahene no ne dimu no dekọ so wo kaseti a ne brempo na wo kaseti a ye friends nyamekese wo hene enti so wo hene ni ho kwa akura na sa bia wo yedu obi asina na so a enye wadwen so wo hene bia ni krom ho fi so ono akasa no wotena na de so wo hwe akire okay enti won mla from na sa wo ma preachers no your friend sense mpaka for evangelist na wo mo enemlem bi dodo na aba na wo mo fo no kra nya adwuma se ye ne ya ba ye kanya me asem kire mo ya mu ntie nya me asem abosomsam ye nkwase asem abosomsam ye agimisem abosonsom ye sei enso abosom na ye nanu amu na wona na nka so atete mu a wo de aba ba mu nti ye nya sa ne ma na ne fa buo ni die e ma ye mpanyimfo ne anim la so ne be wozo be ma wari nyankopon hiramu na onya mukasiye na asemi awreho na me kra ya na story we wo hanke diablo wane de ne hye ko we e kan sem papa wati asefo asase we so eni kwa sanke atokone enso bibia sintine e be ne de abasa na kakra me kan se papa yi ye nka no kura nche damfo ni ense damfo agro o sheda ko pote se o de message we e ko makuro no ya abofra ya nyini ebesi ne no kurubia da ye di dwa no emva nkwafu mpanyini se yentimi ntu anu aduane ngu kise wo bodie bi wo banchi bi na ukutu abohwi ntie no mo konti bohwi abasisi e eno ne aye ho amamre ne amane amana nanom gitum nti na kom de se bi so yi nti se okọ ngura ma ensehe na se ye de se kan ko ka fom se ye kodo de e ye achiwade nti mimi kurum go so no market day ya Wednesday ya ko fa aduane ba fie ye nkodo ima mi kurum bedi akon e Friday e ko afum ko fa aduane ye no na ya na akristofo ye fa nyame fofora ni si so na mi preach foforo na me ye bi na obi aye bone maye later ye wiya na ye behunu no kura na e praye especially ye papa no evangelist agosie wa ye sa mistake we bi sa gospel artist ya ne concern fin mami on friend say nearly so did MPP achi wo ye mistake we bi mo ga ya da mistake ni bi o fanya me ne fofora ye say ne ye da so wo mi nim yete ba na me teachings bi wa me ye ne church na beto akasa me ye bonsam awurade asem se kai tete atempon fa ko kwampa ne da ne fa so na benya home ama wo kada nanso ye say ye mfa so kuraje shemra sabi Yesu Kristo bo ni wiase wode nanso
oye wiase nyina na nso no yi ahomegye da wom enti nananom hyehyɛ yem so omu nim sɛ no na ya ahomegye da de makuro no a omu no so kwan omu fa so nim Kristo ne no type of message a wuyiye mfato ho a woyeye bibia kasa stray sɛ wokɔ makuro no na no na me pɛ Awurade asɛm no so wɔse wɔne wɔne eyeyiw enti sɛ kwan bi so no sɛ wɔsa bɛka ne sei na Awurade nim wakoma m sɛ sei na wokɔ na wokura na nyame mu no nyina yie ikade de baaye eyamfonso no aya sɛ bimpanimfo na ampenom tu anim kura Kristo ahunu sɛ utimi gina ma no Daniel yase memma Awurade Nyankopɔn di akyerɛ yesom ohene ne nkoa ɔne na wɔkwan so obusa de Daniel akoya mfonso no yɛde ne kɔ yɛfrɛ no wɔgye tum sɛ ɔno ana aka sei na omini di sɛ yɛmfonso ma mo abia mo pɛsam de ne kɔ mo mfa ne nkɔ ɛno na yɛnya medwuma ne kɔ ba sɛ sei na ɔpra ne sɛ ɔkɔyɛ ne bra bi beba na afedi e kan no o ya smart adan no akoze wu aye mi bi yade de kwa ahemfie no kokan akasa bi di ya no mu firi se ye obi wo mpeso wo twe ade ni twan because papa no wagidi se on ebo wiase di se edi ne ho nkomo na mfunzo mpo ba ya no mu mpese o mbekom pi but ye de ka kire preachers amu wasase we so se ye ka se ye follow bible ni yi a ye woni ma bi wan kan kofo bi ya mo frɛ ne bosoma ga start wo nyamedwuma mu kura first in candidates na mem no na ye de ade edi kan e na bo afode wo wa waba kan ye de bo afode nyame no nkonya wudi ni edina so hini bi asole na se o himpo bi awu ye de obi de besie na sai na obeka e na obekwa ba wie se ye de Yesu moja na ye mpatade bo mo na sati example na kire ye e na o mo gititi atimpo ni die na o mo foro edi abase se ni dia ye mfa ma ahemfo no eye musudie kase ni kwase ye Kristo nkofo obu o mo pa ya ahemfo ansa na mo priest no maba because ohine ne edi kuro na hye ne nsa se akuro nim na wukodi wudwuma edi kasofo papa bi a wunim ne a wo ye no koduru kuro ma ko hu ohine sra ne se na sa asisu bedi dwuma ti na nkofo bebere ti aso ye nyina no because o mo nkai sa de no osofu bi anka atopro to wonsuo manke wa amamena wosa wo ye ma o mo buto o mo ye no watima ye wasole ti na bebere kwa ne de anim guase ne wure pakokɔ so ne ya wo mati konye so wonim nyame yo awon mo no beso o mo choso o mo so wo ho ye de dwuma bi na ejo mo nyina wa atam obu kan bible na ko be himfa na akohu se Kristo kɔto nsuo na ofre ne bosom da ko kenka bible no oba no se agade na menyama Yesu no nyade na ma wosi nsuo ne huna na memfafuo nyina asame ho agotom ade na nsuo bi timi hono ma nkwa ene obi yare na ye hye nso nko nsuo nko ya kwante se eye bosom sem na masom dia ye preaching ade no so wona de ban ye nchechema ma nipa nte ase eji Awurade ye kwase aso obo okuro odi nsuo abebe de betwa ho ahia na nanom so fa ato om so ye be kɔ ne ne nanom akokasa na bibi kɔ so na nko yi a om so kɔ om fa so nim Kristo no wotie na ade a waye ebetima mo waya bonsam obetima ye bosom pese wakoto mpanimfo no mo wa mamere ne amane ne wakobu nanimtia waya bonsam amakuro no eje besia ne diem nanam wafa ase no mese na ne die kwa so ase wono aba wonto nsam from komo na yadi no mfanto woni se no wofa aka bi nti omo mfa nche no wonko ne no nsia bibi enye enya de pa wase ye nyame adwuma wo ho obi amu Kristo animtia da enye yie nanso eni di esefata obi awo ne seta no yemfa mana kuro ne mfa ne ntoma pamfura Yesu baye na adwuma nyina ohene be na okazati ano empotimi bra ne ho ase tumpempezo se yemfa ne nkɔ Pilato anim yemfa ne kɔ ohene so masi anim ne yade ne kɔ no omo kampo nyenso no wasamete ama okay yabasre yefa nyame a ya me ehunu sa ase yenko an yekɔ na nananom nyina nso so ka ho ene nyamesom no etumpom yekɔ asase yada bia yebosom mana na top pro to sesia so for top pro sesia obeto ne form onto ne wiem enso da na nanom gu nsa gu o masase nso sere atita apa enso sasa na ye to bidam de woni ma bi wo se ye me adwene baso ne ye hunu se de wo se azitu anamo ne ekwan a wo se ye kire na menya me nwanwa Awurade asem ne ka se wo de ma binum abebuom and wo de ma binum so mo nte ase so we are a lot of preachers out there wo mo ya bebuom fo no ma fo so preaching on te asem na se ene ye wo bi wa kan message ne wa bon woni ma kenkan azu bo wan so start chiro ne Awurade pa kire because ya de man se won te ase edie ye tu ni nyina so this problem we ba okay for so is the next time okay so for eduru ba bia sabia ku sabia nyado menye smart nyo so ye nyansafo pi wate because ye nkwafum binada
Now so the quack of Branda bi do Branda bi so the becanta we no wow. And no two me. Se kromo na afiri. De nana baju bia no kone kotua. Ebeboa wan kasa. Na koye patade. Anya sa nana no mom kasa Nyankopon kura tie. 0551931931. 0551931931. 0548931931. 0548931931. Hello. Papa. Yeah. Osei. Yeah, yakwenim. Brenako, na me ntia producer kan tabi sebi. Papa, baby aji see ma so free. Ebebo an say, ansa na mo the panan ko nkse fi de kete say. Sebi nana me sire ma ni bi man ka say ya bo ba na me mo fanche ni ko zu to mo. Bible said you work as an efama kaza. Me sire no he e me mi kro me brother no nkoma nkoma fo man kasa. Yes say ye. Okay, Hello, Osei Aboagye. Majo so mame yakoye ni mebradu so. It's a million. Okay. Me pa so maame na oka master mo. Maame ba akoma sem na make bi. A first story. E bi o wa sa no mo sika e man so o dijali mo na nam. E ti mo hwa wa sem na mo kan yi. Okay. Hello. Hello, Osei Aboagye. Majo so katachie. Mohammed ni Kasasu Kenya say. Okay, yetio. First story na me say Sane Brano bia no you bia ni se mobi entina bushani na tane che omuntumi kan bi tama sister no ntimi pam chomo hwe no no mind. Hello. Udin baby afrefre. Good evening. Majo so katachie. Me stressy offensive of King definitely no. Okay. Mesra wa na mesra ndidi. On fanche no channel sem. Na okay. Hello. Udin baby afrefre. Yeti opani. Brother, I was the idea. Let your children be a man for capability. Aye, the man for capability. Okay, ya for friend enyina nsia se uye nyame nipa ye sempakani ni sempakani you need to preach virtue. Kwaje ho asem na so koka na se nananom mra wo ahye de so for mesrew kwa bi so no metumi aka no pray se wonim pa eno ahye de person koto nananom emraguo efri se yese wa pam dada enti apam foforo no na mode ye adwuma watima se utuba nchengula ho so betwitwa enti no kire se yedo. Okay, enti so for mesrew kabia na nabo bi ame wo se yawa se kurumo na ofri dia kwa bi so no wafom wano apa anyesa no mugu nsa wo triso a wo se Nyankopɔ betimi ajo de bejedu ba bia Nyankopɔ ye hwe a nyina damfo no Job eso hwe kwa ma di Job famu ti mesrew se akonya beba na be kokuru so ko preach bi mu a preach virtue nkwade ho asem koka na nyina nanom mra for se wa mamre ene amane e wo Ghana member wate sana metumi akacho abrotia ofoso bema ye na yetiefo ne yahwefo nyina se obapa Christine Mabla ne tina yedamu nyina se adofo ne nyina ma yade na kechre amponsa obaku ehwa overseas ene wo wene eye wawoda Kechre Yakopon koso ensure no man kwatenti ahoden ene apomuden wontutu anamo ACB krono ma ne bambono enya kese ewo so ma wiase mu ene na brabo mu ene panyina bi na ensiu ye sede esiu kraye no happy birthday to you. Ebusia sa wo how amane opese de ba Asem Mpe Nipa dwumedie so ewo Sompa TV anasa Sompa FM ne ye ka wasema ne ye pa no pmesi bread maw e ma akoma toye mu dia bomodia ye kira kwan no ewo kuma se soame Share filling station abro sign e bo ho na ehwa ene ye wo anasa ka so besi no hotel wa